Bramo to the Shabrasun, some of Bia Bono, Yatudi Cassia, Bria de Barber Shummo. Arian somewhere ya de Abramonia, a D, a mo a cottonino, a B, and a say. Sabrea yaka say, Ababa to doom the ECG formum, near one more can say, Sisia would be a duma, to a phobe Brenwan, no more cassa, Sisia, can you do my doom the yard in some. Now so ECG fortune, I say, a doom one Cassano, a woman feed the cable, Sahudo being quophobia chassis, Enunti nama ene kania dundum ene ne montene so agensam na enrada na shebe fi oso afa ono na hwe nsase ene odoman komane o ma hodo so o man Ghana yimu ye Emmanuel ama Kofi Boa opanya gisimpie ni apa no wo kyerese o man yimu kwaya ahodo bi da chinti empanifo ahye se yemfanto ho na se bre ka sei de galamsefo na wuram na wasasa sene pa Yabeko bumpurugu arawose mo fi ho eba enesa menteme muasia eni okwo sirema na akenya mu wo hono aka wo bi masisia nipa mienu mu a afrim afoforo bebre no na sabre ya yakasa ba bia wo beda ne wo bedie ne de obehempo ayedene na typhoid yade no esirema ntam no mu na numba zebra kasai amani muso panya asem keto aka ho bi ama apomuden aso ayeye won potem hono mo wo mo atu anamu bi a Obete ho nsem e wokase boyi mu foforo bebre ka ho ne aboabo no awiabre ye de soma boafo bi ne boye chidom nsem no ye kenka de ma modi marvels event wo ye program bi na wo po bi obe deko no correct one pa de amaboa medofo eno ane di marvels event o se wedding aye party conferences de wo ye bia di marvels betwa ne yopo na no valentine day ye fi ha program kase ye one man de red ne white ne be decoration ne ma ye ne fo nyina carpet no wam de bi se form na efepa enti program bia wo ye wo po bi obe decoration yi what wanimpa wo be plan event no a coordinate ya direct ya eno ani di marvels event wodu anomanye station wa hwan ye butuo ya homa no ye 0245 628485 and 0539 926 864 wo fra ye beje wo so na anodi aye kamfo de ama no ye vital magwei eye aduane akasankasa wo ba Ghana enya binum ye mfie dronu ne akire ne yente wonmo asembo ne bia cafe ni nyamani abia ye mfa bi nsusom wo pe soya choco banana na strawberry ni nyina da ebi ewo ho a wo benya bi mesra we calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina da ahyebo mase twum enti vital makna de eye pa wonya bi eno no mo ebeboa ba bi be de tontontantano de bowura ho pebi na no na wo no ma wo nko a wo nom eboa nkwada ye nkwada ye ma wo munyini no eye fe enti ya no mu a wo ya wo fa no ahye ne nso se wo ba no mane binom na kasom na wom ne ntino na poso enya ne de na ne nyini mu entumi enye kama perfect series ngoma no wadwaman so busua enei ajapade abaako abetumi de agya oba ya wuwu achi busua ni bia ntumi nje mfamfiri ne nsa ye ngoma sua enu nti na wasa opa ngoma papa yi di ma oba na kenkan na niti bobel na da achi bia wuni hono mo awono ankasa watimi agina na nkroma so na wabone bra sane ese na efata perfect series mpanifo na de ngoma hodo ni nyina efri kg1 kosi JHS3 wodi bia ba dwaman so yanya bi ma abofra na kenkan ya no ma konkan e de ma no JHS1 kosi JHS3 where are people history of Ghana RME mathematics na science ni nyina bi wadwaman so sanso na preschool books ahodo na 1 kosi kg2 numeracy na obenya creative art phonics computing coloring and writing ni nyina wonum de bia ba dwaman so na ade ba ko a ede e won panifo yi ho enie wonom certain mock exams midterm exams sanso na terminal examination ahodo into your wo for ana we school betumi akwaso hono mo wono makoto kese agency misa ahodo bi na da beso abofra na hwe ansa na won so hwe brempo aduru kumase putoja wo station hono mo Accra dance my first stop wo behunu wonom e wo ho na wo penchemu bia bro de maka iso no afrem panimfo wa homa iso 0244 299 938 and 0540 755 465 International Sea and Control. So obi a wada won sha ahye boase ya watwene bi enye obi de woka omanyimu no wo ana wotie ne na chi ekọ amanone wonim se watetim enti wo dan ne ka bia
wonya na adwen se obetua echesi menka cho se fabra bedan wo no mo na wonje osika emfama ensase sema busuasem adwuma mu menteme ho ase nyina wo hwesiesie ma asumdwe ba kuma sama dia run about asafo VIP bus terminal ho no mo ma mesewa plaza first floor obehunu wo no mo sunwa ne wodi dwuma efiri ho kofori dua bogo so sehwe nyina wonom ewa asoye ahodo ewo ho no mo a wo betumi de wo asema kodan wo no no maboa osa kwan ne so 0544141688 and 0266717101. Yani ayasom mo wie eye mienumdi. Mame adwa nyantatando menin. Abrewaba kofichumesi. Afrika sia no emu ensem eni. Asem Beba Dabi. Sem na sia na ye de mu frase ewo mrahye badwafie. Na eno ada no so afo awo no ana hwe ensase ene odoma nkoma ne oma hodo so wo man Ghana yimu eye onumonyamfo Emmanuel ama Kofi Boa opanyin de nsema hodo tudwa ewo mrahye badwafie na o kire se oman yimu oba kwaya ahoro aduana nan bi mpanyimfo ahyeda ye nhyehyeye e de ato hono mo se da chinti obi ani ho kwan se wokom se ye twamu nnua ana ye tu fam agudie obi ani sa kwan no enti ena ho na da chi bi de mpanyimfo susu ode be ye no watumi e de aye na eno na opanyina ba bonte de nsema hodo bi tudwa na wo kire se oman Ghana ene mu mpanyimfo nyina yada enso ye nan egu abonten sa kwaya bretu ahodo aduana nan ya oman na hyeda de ato wono mo no se nipa num bia wonom tu fam agudie ya enna mra kwan so galamsey no wo bowura sa kwaya ahodo yimu a se bre kasa die emu mako enkro wa semu ni omanyina wa tu galamsey na ma se bre enoma ahodo wonom ase no enya se keto akra eno na mpanyimfo yi kasa de nsema ahodo atudwa na wo kire se sa galamsey ekoso oman Ghana yimu no ebraso se mpanyimfo tu ho na mountain din sanse omohose ne si sense ase de din kan ensuo ne nyoma ahodo eka ho sanso na pomuden ho sensem a galamsey yi de ba no enya asem keto akra na ni nyina nso da dipefie se oman ne ye bambo ho nsem no enyoma nkoyi entimpanyimfo tu ho na monim animu ya moa na fam agudi a yetu wo man mu a enna mra kwan so ya sebere de awuram oman no koye bretu ahodo a wono magya to hono no enum na wode aduro no ya de ha adwene enti wonde osusu se asotwen ya ye dem a wono ma ye kire wo mo sa kwan ne so no yanyirim ebio enipa no bebre wo hono mo a ya kire wo mo sa kwan ne so galamsey ebe se 800 cases ana wo wono manim nenso emprempre wona ye do magina mra nanim pa no hwemu a endura aduanan kra wo kire se no so ewo fam pa tempanyifo ntu ho na mo na emoa no ntimi endi galamsey no eso na oman Ghana yimu aban a wabai na koma so de kase pa se fam agudi a yetu ya enamra kwanso no wo be do betumi bia de aboa ama ase atu anase eso ate na bra wonimonyamfo Emmanuel Kofi Boa okasa no ensem bi odi tudwa eni. Ghana is currently faced with an unprecedented threat to our forest resources and water bodies due largely to illegal small-scale mining activity. This situation has assumed crisis proportions with their national security and public health consequences that require immediate attention. Honourable Speaker, it will interest you to note that out of the 288 forest reserves that I have mentioned, a whopping 44 of these forest reserves are under serious attack by illegal miners, and an estimated area of over 5,000 hectares has been devastated. And to put it puterially, about 7,000 standard football fields is what I'm talking about that has been devastated. Over 9 out of the 44 forest reserves, and Mr. Speaker, this is very important, over 9 out of the 44 forest reserves have been completely taken over by these illegal mining tasks with impunity. And the Forestry Commission no longer have access to these forest reserves. In the short term, Mr. Speaker, we want to clear all water bodies from illegal mining activities through the use of river gas under our Blue Water Initiative. Details of this initiative will be provided during the launch of this initiative in the coming weeks. 2. Engagement of stakeholders at all levels. Among other things, the intention is to strengthen our regulatory and law enforcement regime. We'll talk about the numbers. In the last few years, the numbers
for prosecution for illegal mining is not very encouraging. Out of over 800, the number we had for people who have been prosecuted was less than 40. Enya yetie ye yosoafo a wono na hwensa ase na odoma nkoma ne oma hodo so wo man Ghana yimu onumonyamfo Emmanuel Ama Kofi Boa na yetwa ensam no so na ye bowuram Asante mantem ha edum eno nentwia so de afiri ho eba ene se ene die womo ye adwuma ewo ho beba bia kane na dum ene yewudi dwa ewo adum ho de akakra bia kane edundundundum saa emene dwadifo ho de kasa no womo ekasa ene kane no wodidi wadwuma ewo ho de ene ye beba bia no wada ho so generator bi na be pesi ho de aye wadwuma no opesa se obekọ no na kane no adum ena ka ho bie ema Asante mantem ha Ashanti West Regional PR ade ema Electricity Company of Ghana Benjamin Owusu entry yene ben na kasa bisa ne se de na ekoso womom de dwabo adum ene womo ba bia no omo kasa ye kania ne de sisi ade anya kura dundum no atie sim eno na ben ne ba be kire mu se adum ne de ba bia old Malcolm ne wono mo transform ba bia si wankrofo bia yo madwene se mu cables ene fuse ahodo ne niam bia be bo ma kane na agina so no wo metutu ni nyina so mo kwoton so mo kwakoye ne den eno kura wo mo dwene wo mo ntiase se transform si ho emu akade pa betumi aboa na mpatemo kakra na nkrofo yo madwuma no kane ne betumi agina so no nipa bonfo bi afa ato mo so tutu ho niam nyina eno na aka ho biema enne edum ne ntwia so wone de kanea ne de enyina so kura na ebo nani enye se bia abo apaywa se ye edum kanea ne edum no ne yeso ne mom transformer bi na nkrofo bi akwa se no akwa tutu eho spare parts ne niam bi ebeboa na nka enyina so no eno na akwa ba se edum wone de kanea no duma na edum o wa braja ne ben entwi ekasa no ensam ene nkyerɛkyerɛ mu bia wode to yanim eni ye puta amafo echira APP from ye kibusa amafo echira future na de hydro kauna effective if you do central business so mo de mo be for 2 days in the Hong Kong sika just amafo de afo business no ba fa so ko to fu e generator no ni gina de hydro you see I no cause it was so cool but imagine say aka hospital bi o na omo show ya for na hospital de generator omo da hwe omo mo ya yo hono binna ya dia hadi e goro mo ye nipa bi nje se bi wa ko ru to fuse so mo ya dem for but e so so cs so ye say good for the video see ya ko so so in fact omo to the doors no wo ni da o get there wo so I want to na ya pay ya ko for me to be done the say ya say ya for security reasons but the security for so omo mo ya so ade in fact omo to put to the program I wo as you're going to the Subiasu with a community 2 years. I imagine I didn't have it. And you know, to go to a body, car for boy, pool, you have to do this, and you need to obey. It's just a woman future, candy, woman future, home, movie, a transfer on them, and yes, Ramo. Yes, very beautiful to move where it is. Yes, about the family. That's it. If you see something, say something. Ashanti West Regional PR at the Electricity Company of Ghana. Ora Benjamin Obing entry ne enebusia yati. Ya to ansem so ye call Asem mantam no emu na nanumba kropon mu ne adumaduro. Sebre we kasa yade hye bia we hono mo enyomo mu aye dia mo papa mo kire mu a ena kakra nie enso ne ma ene ukogina pipe na no na wo bia enframa nkoa no wabubo kitima na de ko enso ne beba saa na nsemu ho ebi to me enso na twa wo bia enframa nkoa se na dogege no wakobom ya no koye asenkese na no na aka ho bie ene ahya wonom ensutene ene omosa omonya nsupanom eno na anam so ama se ebre kase typhoid yade no amanu muso pa e won potem honom a adehye ebre na saa sensem ya na ka ho bie ena wona wo hwe se atenaye ahodo bete na nioma nyina konkan pomodin mu no environmental health officers we tankase for no wonom ne Ghana Health Service na ka bom edi dwumade sonkokra ba wo kire se ene wo beye nipadua mu hwehwemu ahodo no titiriw ena wona wo ton nuane ahwese obi amogya mu no nioma nyina konkan se na ebeye ne beboa na yade na amani muso wonpotem honom no eso ebetumi ate
enti wono mu kyerɛ mu sɛ wa bia saa ma ne boyi ebeduru wabobo ano no na wo so wa hwɛ sɛ obedi so saa pepepe sɛ mpanyimfo ton safrɛ sɛ bra na bɛhwɛ omogya mu woton aduane ne nneɔma bia ɛkeka ho ano akɔhwɛ adi so na nneɔma nyinaa akɔnkan san sɛ typhoid yadeɛ no ama ne mu so paa ɛha adwene na yɛtoa so deɛ na yɛkɔ bumburugu ɛno ɛwɔ esrem apuoyɛ mantam no emu awerɛhosɛm a ɛfiri hɔ ɛba ɛne sɛ ntokwa yɛ na ɔbɛsɔ deɛ na asɔde wɔ serem ɛne afa wei ɛde abɔ ani ɛno ebi ɛna na wɔtwe awie yɛ esi yɛ ɛwɔ bungurugu yɛ saa bere yɛ a yɛkasa enipa mmienu afa mu akyi nananom ɛwɔ nsia do na enipa bebree no na saa bere yɛ a yɛkasa yi wɔn mo enya baabi ɛna emu awerɛhosɛm aba abɛto dwa nyina da ɛne sɛ baabi a wɔn mo kora nnuane ne okɔ serem mu a wɔn mo dua bayira wɔn mo dua mo aburo wɔn mo baabi a wɔn de bebree no akɔgu ɛhɔ nyinaa nkurɔfoɔ kɔsɛsɛ ne nyinaa ma saa bere yɛ a yɛkasa yi bɔtɔ ahodoɔ na egugum nyina da wɔn ma sɛ nnuane no ɛma ɛnɛ deɛ nkurɔfoɔ bɛdi titiriw ɛne ɛmaa ɛne nkwadaa akɔyɛ de paa aka ho bi ɛma wɔn mo hɔ ne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmɔ no de to nsɛmtwerɛfoɔ ne mo sɛ ɛkɔba ne sɛ ntokwasi na ɛmaa ne nkwadaa wɔn ho ayɛ mmɔbɔ papapapapa adeɛ akyɛn nnuane ne nyinaa ne asɛ nui ɛdeɛ na wɔn bɛdi nti wɔn mo srɛ Ghana ban akɔba saa ne deɛ nyɛ yɛnkɔ yɛbɛte curfew nanso deɛ wɔn bɛdi kora no akɔyɛ den nti wowɔ bibi kakra bi aban no wɔmmra na fam deɛ biada ɛne wɔn bɛka bi ɛwɔ mu wɔn nso mfa kakra bi wɔn bɛtumi biada ɛmra mɛboa wɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ adeɛ akɔ bɛyi yɛ asisi adeɛ wɔn bɛdi kora ho ayɛ den deɛ ama wɔnom yi yɛntumi ɛmra wɔn nsra bɛɛ mu nneɛma yɛ ɔnom adɔyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ adeɛ ɛkɔ hwee yɛbɛtumi ɛde aboa wɔnom ebiem wɔn de ato mmarahyɛbadwani a wɔwɔ hɔ ɛnim sɛ wɔn deɛ wɔn ne aban kasa ɛbɛn ti no wɔn kɛn ho aban na so sɛ deɛ ɛkɔ so no ama nkurɔfoɔ bebree nia baabi a wɔn bɛda mpo no ayɛ den sansɛ yɛahyehyehye efie bebree yɛahyɛ nnuane ne yɛahye fie ama ɛnɛ baabi a nkurɔfoɔ bebree no a ɛbɛda no akɔyɛ den aduane sam so no ɛho akɔyɛ den ɛde ama wɔn mu asabre sra no wɔn srɛ yɛbrɛ mu nnuane ne yɛsrɛ asrɛ baabi a wɔn de wɔn ti bɛto deɛ aka ho sansɛ ɛnɛ bumpurugu hɔ no adehyia yɛ mmɔbɔ menteme ho ase yɛsɔde yɛ na watwe awie yɛ ntokwa ka so muo no nipa mmienu afirim baabi nkurɔfoɔ bɛda ne nnuane nso ayɛ den ɛde ama adehyia wo yɛkɔ soga kɔfɛ awerɛhosɛm bi asi ɛwɔ hɔnom krakye bi a ne di ansa kan yɛ Alex ɔno mfidie ho adwuma na ɔyɛ na wɔn a wɔhunu ne ɛkɔ so no kyerɛ mu a wɔgyina kwan ho a wɔpɛ kaade akɔpie mu mpuni mantam no mu nkran na ebra krakye gyina hɔnom no mu hu sɛ bensi bi na hyɛnsodeɛ yɛ GC 3361-14 wɔde mmirika tɛntɛ paa ya kea bi nso edi n'akyi na ɛno ɛna wɔn mu kyerɛ mu sɛ saa kaa na ɛsa bensi no ɛyɛ customs officers bi ɛna na ɛwɔ mu na wɔn mu kyerɛ mu a krakye na ba bɛtɔ kaa no ɛde afiri soga kɔfɛ hɔnom yɛ wɔsɛ nkɔbɛyɛ amammerɛ ne amane ahodoɔ bi wɔ custom fo aso yɛ wankɔyɛ ana ɔde kaa ni dwa no ɛde na kaa ho bie yɛ mpanimfoɔ yi nso ɛde pickup yi ɛsa no na ɛberɛ wɔn sa no mo hwɛ na sɛ race na mu yɛ ayɛ den krakye ne yɛ duɔ nso nkunim enti na wɔsɛ wɔdane tuo ɛde gu ne so ɛno na kaa ho bie na tututuo a ɛkɔ soɔ no krakye Alex a wɔno ɛyɛ mfidie mu adwuma wɔgyina ne baabi o yɛ a wɔpɛ kaa etuo no bi akɔka no yɛ asɛ ɛberɛ baabi ɔkasa no ɔda ano ayɛ den papapapa pomudi adwumayɛfoɔ gyina ne so ɛpere ne nkwa na mpanyimfoɔ kyerɛ mu a krakye ɔno bɛtɔ kaa wɔdwaneɛ aka ho biama de ogyina kwan ho pɛ ne kaa etuo akɔka ho no ɔno enei ɔmo nsa aka no deɛ nanso Alex no deɛ baabi ɔda ano ayɛ den papapapa no akɔyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa ɛwɔ soga kɔfɛ ɛne ne mpɔtamu nsɛm ahodoɔ ɛboaboa yɛ ɛde brɛ mo sɛ kaseɛ no nyina da yɛmfa nsi ɛwɔ hasɛmfoɔ ɔfa John ɛntwi bosia ko labo na bɛde akyire na nakwadwo apia enoba afia aboagyewa papilo wɔnom nyinaa ɛyɛ ɔnom afa mu deɛ ɛnɛ gyina na ɛbɛbɔ akyi dɔm ma nsɛm ahodoɔ ɛkenka de ma mo sanso ɛna ima senior man mozi adaroma Facebook no so baabi awɔ biada wonya bi hwɛ yɛ anuanom na wie yɛ mmienu bidin mame adwoa nyanta tando meaning abrewaba kofi chumasi ansa ne yɛbɛsɔ so no birthday baako ɛwɔ ha Francis Apia
Sokoban Crofrom Enna, Wowo Francis, and ne Aquaquayawa, with a Dodona for Star Boy, Awoda Pamunchia, and Comeradi in Shrow, Nania Wobohum Payabi, and Aquaquawa Wodano, yes, and Quatintian word new woman, and Nisika at the Emma Francis. Happy birthday to you. Enjoy your day. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say nam sa. Ubeje di sa minim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a kum malaria money nyina. Am ye nyina negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E was a immune system. E strong de bia. Enti Pavi E support to immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixer. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear ready pa. Pavi plasmox and hepa plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacist and herbal shop. FDA aje edwede nkra to yatum. Hey, Opani. Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto obi ma me mano. O wajajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a che wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Nya bane combine so or nina bi. English nom and maths nom me say. Books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so I'm approver. Into a batter bia koto bi maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura bet me akotu akoton. How many students o? Na eno kura de. What table no say almost certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school, here wamamua, at to phone call putuaja station and crying down so mine. First stop, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie enoane hepa plus mixture. Pavi plasmox hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Muso me pini menti ase me do. Tie hepa plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so we ye Hepa plus wife na abua no. Hepa plus mixer ma je dure di pa. Pavi plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer mapobodra mapa. FDAG edwede nkra to yatum. Odofo mama mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre may comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo ebra no ye de kofi tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso ano by grace medical center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea.
Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe. Akusie. Ati. Quantum pon mo. Sir Orni Marika na o. Okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adani mubuhura. Aye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amenipa no eno na wede. Ohweso edidigi. Otek nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne wo fi ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm wo adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso wo mo paaba wo da so busua ɛyɛ wo adwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse we can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne grese wo mo gu ye ni ma se nyesa na mo tie wo mo ka se duma na mo ye no e mra wo mo hu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho free sabre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ no de baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokodu enfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen amen Papa Krobea mpacho good afternoon Krobea Otek 102.9 FM Dia wudi said there was a mass and Tamale Ghana mine Krobea nyame hyiraw nyame ma wo nyini nche Nyankopɔn ma wo nyini nche nyame ma wasefo nyinaa nyini nche Krobea mera ho na nyame yi wo ma ye se nyame yi wo ma ye se pepoye hwe program yi amu ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no bi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina e Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akomaso ama wo yi betise kande hwan mi amenu kase mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kase nti de me ka chen se nyame hyirawo nyame hyirawo nyame ntu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie be Asem Beba Dabi enkase ma breda kosoye nyame be hyirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hyirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasa fira nyaso baba Asem Beba Dabi aja nyame hyirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mo ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ o se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ne tina good timi da radio ase yenso da ase me twantro antu me yere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi san yem se ori medjuma ma me so Asem Beba Dabi ente free ho no me ba oda
de na miri ye no ayo papa me kan hada Mary hey oh great Mary kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na Mary akochi apanya ofana de mu abetere me awo inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani anti nyama bia Mary ye wo fie ho no anodi me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛdo na tunufu na je oye no onya ya osime ye concern Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie Wodi dina hayama ama blano so yedi ama wodi dina ama blano ama mbisa o se how many years ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontenam na tam so ana wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi wa hu na asam wo ka me brombi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa eju obekoto wanim okoto ye o ma ne tene nsa e na ka asa wo de na adwuma ma no ye ntina wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu adwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omude ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu obua no pan benso na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de hu na de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan sababe ha da so ne ge na ne sa team ne se me no o be fa ne say 102.9 FM ko wusuku na wuwi a o twabo o be fa wo de ko ni school so wajeje wo okay 2019 me to free me ma me aduane no me mo no ma nwa mto yin na ma me sesa bre no me be da bia so a me chichire aduane ko sa ai me na ma da mu se ye frɛ bayire bi sewa onim se ye frɛ bayire bi kura sewa ona ma ni hu sewa bayire no me de mo ko jollof na msa de bayire ko onwa me makoda ba numre me ya de wo kitchen no afre mam se wa bayire na de ba na aduram se ye frɛ ne sewa wase me boa Asem Beba Dabi me di se wa nti na me se ye frɛ bayire ne sewa na me se wo pa se wonu ani na mfa bayire no ko kire obi se bayire ye frɛ ne sei enya me anka bayire frɛ ne sewa kura oni bi da de no onu die ya afase ne mankin nti na wo wa ma na di se wa bayira de ode ye woni ye Krobea enanso wahia osi mebua tam so pa mfa nkɔkyiri obi se bayire ye frɛ ne sei mo se na mu de papa nam se Asem Beba Dabi enti se wa wona wo ma yaudi se wa bayire wondi bi da ono ne de aye mankan na afase eno ne de bre no o koda no asa akyekyere aduane Asem Beba Dabi aduane so kwa ye de me medi anumlo na wa akyekyere se me mami onu aduane nti edubia no anu aduane Saturday de yen shada anu aduane ankasa emu no resi wonu bedia na obetibi na ma kyekye no akasa manam ne no so na ma hyeta kyekye na mi bi kura si ansa na ma hyeda di bia ye den egu so akonhoma enyi ono ne boy no asa aka kyerɛ se manam ne no so se wa manam ne bi to ba bi ansa na ma di bi egu so wodi nka kyekye nam ne bi sie ansa na sami wodi gu so ama mbe yi afri so ti mi yi bi mi kyekye no to nkyɛn nti de metena aya o ma mi hu no de me meti aya mi na mi di no nam di mi no bi aye den egu so
Yes, and I know me could the other. And so me call Madonna man. No, Masaya faster they are done. Yeah, dear Guswaka. Oh. See, and then that's what me say. Woman didn't near for that. We are school in a new natty. Nti me wan si dia waje me jemade enti se si a wo nioma a wo je free wo nioma akodi Frederick Cheba afo ho no bobo kire me na mentie rice cooker tape Asem Beba Dabi me pachona second ma de ya di ojali ni nyina bi woni ho se wafa me yi nyina wafa second that's the paper yensen na pin no eno nso bi woni ho wafa ni na medjuma de nyani sika no de to Asem Beba Dabi me dan safoa enso woni ho ena de ebiem ana me extension no ena de ehye masumi bi ni na meje ne obeje so wie no onya adwuma ye de a ono tiska mo me yonko ba no anu aduana nya bi edi na me na ena me so de medical na ma chichira ko manadi no me anya hwe de a oh jene 5,000 50 million usika akudi mi hon fa wade ma on for me smart ma Asem Beba Dabi Asem Beba ena wiai oduma nkoma nyame ayeyie enka wudin ena wiai oduma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene ede ma udin kronkron no adofo ne ade hye awiai yema yenho aha yema yenho ye ahyiehia ema yenho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ena ye yawada ena ye bosumi mienu ogefo bosumi ne de toso aduonu emfimpinu ne aduonu numu ene wei ena wie yase hia bio sabre premona to apa hunsima aduanan ebre na so se ye de Asem Beba Dabi
dwumadie no ebesomo baabi biara wo wa wutie yɛn baabi biara wo wa ohwe yɛn ɛna wie yɛbɛma yɛn ho yɛ hyiehia na yɛma yɛn ho nso akwaaba awie sabre yi a yɛkasa dwumadie no woba yɛn social media handles ne so a yɛyɛ live na wadama sɛ wo join yɛn wɔ so a deɛ wobɛyɛ nie ɛyɛ ahyɛ wadaroma hyɛ fatum ma wo nuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bintie na wɔnom enya bi nso nhwɛ ɛbere kro na amuo no wadwenkyerɛ bia a wowɔ no wo de bra comment section hɔ na afei fa comment ni tum baabi a wode free a wode ba fa ka ho bi na yenye yɛnkan no live ɛwɔ afidi kasie yi so ɛmfama wo sɛ wopɛ sɛ wohwehwɛ yɛn ɛwɔ Facebook ne so a ɛyɛ Otech 102.9 FM on Facebook ɛyɛ Otech 102.9 FM sɛ woba YouTube ne so a ɛyɛ still Otech 102.9 FM na wadaroma emu biara a obe join ye baabi a obe join ye no ɛyɛ ahyɛ ma wunuanom enya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bintie na wonom enya bi nso nhwɛ afei o comment ya wo no fatum ma yɛn na afei nso wa like ye page no ama yɛn sɛ wo like na wo san follow yɛn a ɛno bɛboa ɛma da biara da ye bɛba live na yɛde Asem Beba Dabi show ne brɛ wo no nso betumi ahunu obe join ne yenyina yɛbɛka bom na yɛsua de na afei yɛakyerɛ yɛn ho nso ade me de Krobea nana Yaw Asante na wiei ogye amanie awiei apesamakana nanie na wiei Krobea jata me nso me ne mapamfo yɛhyia yɛba besomo awiei jata ba wa ha na wiei abrewaba kofi twumasi enso wa ha awiei oba de achiame on dia wagina dwa obo akwaba ya agya kra umpom te say Nyankopon adom ho ye pa na so so adom kro na ye de Nyankopon enenso odi afiri yen sa enawiei ya san hia biewu ba besom sa pe na ene soma ye besum nyina no da biara da se hia ye ka kire tiefo se yesua de no eya ye san kire ye ho nso ade enti na wiei a ye hia yi ye ba besua de na ya kire ye ho nso ade ene anopetututu sabre na feina nonum abo apemu ena me hu se me phone ringe na we de hwan na efre me ntoaso sei me kofa phone no na ye awura babia ya sebe utie ene no a awura ne de kasa no a utumi hu se anadwumu ni nyina no wasua na mibusa no se awura adai ose nana me hyase frɛw ahomache bɛyɛ se no mienu be na maya minyawo afei ene Nyankopon aya adom a me nsa akawo na nana Krobea masem nie ene obo ade oboro ne nsem ni nyina so ede kyerɛ me ena mibusa awura ne se na nyanyam bia asemi eba ye no edi anamon ena wo ankasa watu afa ho osena na ya Krobea Asante isi yei osi die metumi se nipa esesemi ye bia no maye eno ye baako afei emonte so emwafri abusua eni adofo ho osena na baabi esesemi wura na me kokopemwa ewo saa asemi hu bia no makope so mawura afei di asam no ankasa fa ne hunde sini so no ye potia wo ho no die na waye osena na ensam a mako nipa no anim enkomo a mene no adie chawpa mapa no wo ho nyina no besi sabri emu krokro adi honomo a nipa na tie enam sinti sesei die na aba utrim osena na sesei die abrabo ne kra fono me ne bono aye me ya sabe sameda medinisuo ene fo misumye same soria na mate se akokwa abon kokro koa homachea na me yemo acheme kire se ade ebachi ensam ahodo a mesa famu no enya asem ketwa
Afe metena ase di na menhuna sɛm a menka nkyerɛ wura no saa nɔpa no enti de pie free ma no ne sɛ mawura bei asɛm no de ɛbɛba ɛna wie yi wa wutie me asɛm no ɛbɛba wa wutie me amanneɛ no de ɛbɛba ha ɛniɔma de wonam bi mu o wonam mu wa wutumi hu sesese kura no ewiase ne kura fono ema wunhunu de wonye problems upon problems ene weyi koto no ade eche ama foforo nso aba abehase onu atie me se woye de wa ho de mu ubetumi nanso wanya anu yi a oho eto de bia anu yi ankasa no ene se ubepini wachi na wapɛ baabi pa na wode gina kyerɛ wonsa fa wonsa gubo na wode hwɛ asɛm no a wode mu no ɔhaw no aba no hwɛ sɛneɛ ɛniɔma ɛkɔ wa hwɛ sɛneɛ ɛniɔma no ɛkɔ fa wani hwɛ ɛnkasa ɛnwene ɛnsu wayɛ biya o deɛ wobɛtumi ayɛ wɔ ahoɔden no mu biya no wayɛ o hwɛ ɔhaw no bi wɔ hɔ no mu a ho ɛnyɛ sɛ wo kasa anaa woyɛ biribi ɛna de ano yie ba o ɛtɔ de bi a ukom yɛ din a wobɛyɛ w'ani a wobɛyi ɛde ama saa haw no anaa saa asɛm no ɛno pɛ ɛsolve issue no sɛ wo nam ɔyaw mu for example meti yɛ meya meyafunu ya meya pa se wunyo obi ma ne ka kyerɛ sɛ yiwadwene free yaw ne so a saa de we wa experience bi da no yiwadwene free pains na wonam mu ne so a ote hɔ a obehu ansa de na akɔ enti yiwadwene fa free saa yaw ne so ade na nipa ne de ye wo no da bia wo kae a na wo ye mo ahyew na pressure shooti da bia wo kae a na nisuo san wa ha da bia wo kae a na yese kopa homa bi na fa so mene na twe ho kofom se wo ngun free wiase onua yiyaw di free witrim fa unse gubo gina ba bi din hwede ekoso se ye wo ya yiyaw ni free witrim sani ye wo yafunu ya wo ya utibi ya wo ya no obetumi ka kire o se forget the pains it will go na utumi nya akukoduro yi wadwene free yaw ne so na bia nipa de nkomo hyew na edane nkomodi a meyam ne ko miti na ya meya ne ko wayi wadwene free wo yaw ne so enti amasa haw na wonamu no eko enawie yi wadwene free yaw ne so na there are some problems you just have to solve it by ignoring the problems it shall go you will be free and then the empesa me kachrew eye uraba na example no and am de ato ho amawi obo akra Krobea Asem ni monica sa yena onyankopon ase na yanchia yetiefo nyina ami titru makonta damoa maizi na wo de boga ene efre wa konta papa one we redan na akra wasemi ya asemu a sabre obi namu ohun ya wonye odinitri kopem odi tete se de wose wo ye bia no waje na nso so amfa menua se wo sa how no mu bia bible say wo wadwendwen no entimi mfa basafa antoa wo tenten so na tro ne se otri nwimpo a egusuo no onim ne dodo enti aba ne saa wo de sani Krobea kae no pepa bi gina ye tete ho ni bi sabra ye copy yi ne tutu mirika ne ye bada mu a yes briefing no atwiko mu sa yes out sena ya de kese twe ha no ko mu sa ne ye din ne twa home sa ne gu ahome kokko ya resa kese wo yesa obonze bibi afiri wo mu afi ebe ma wa hoden surungu bi se mami akra mami ro mfi mi hawo no efiri se ma ya ye de be ba na aba no de wo se esia na esie no de aka no de be sie nsi nyankopon na mehwe no
sɛ woyɛ sɛ ya ɛbɛtumi aboa wo ama watumi ato wo haw no anaa wo yaw no atwene ɛfiri sɛ ɛberɛ a wobɛgu ho nkokoɔ no wobɛtwea kɔɔ mu na wobɛhom yɛ aba abɔnten no ɛde ahoɔden foforɔ bi ɛba wo mu na ɛde deɛ ahyɛ wo soɔ no ɛpie ama wode wo ho ɛnti saa deɛ wei wo a wotie me ne awia yi wo nso so yɛbi na hwɛ nyankopɔn nam so ɛbɛma wɔwerɛ fiw haw no na berɛ pa mu no onyankopɔn ɔbɛgye wo afiri ɔhaw a wowɔ mu no nyinaa akora meda ase okay me nso meda ase ɛna wie adɔfoɔ ne adehyeɛ ɔbɔ adeɛ kyea me ɛna moate ne nka no ɛna baabi a wɔ biara no wo join ne yɛ nea wo comment a wowɔ ɛne baabi a wodi firi a ɔde ba no wode no nso tum a ɛboa yɛn ma yɛhunu sɛ nipa asomasi ɔbɛntinie aha no wɔhwɛ yɛn firi na ebi a adwenkyerɛ a ɔno nso wɔ na na wie yi ɔde ba bɛsom nso nie ɛnɛ sɛ woba me YouTube ne so a mahu sɛ amankwa abɔ Steve ɔno nso aba abɛjoin ne ɛno ɔkyerɛ sɛ na yɛ Krobea Asante yi Ghana ɛna setede yɛda so de atre ɛmɛgya America ɛde ma customers which means people in Ghana are so now saa deɛ we onim time ɛhyɛ ne yɛ ase me saa time kura na misa twapiase gay bi wɔ hɔ sɛ si a ɔte twapiase wɔ yɛ provision store yɛ frɛ na amekya na ne maame de yɛ sɛ wa na yɛ sɛ wa ɛtɔn ras water sɛ edu anɔpa na yɛ sɛ wa soa ne ras water na ɔde kwachima me na naba na ɔpɛ ras water pa enti wɔde fa yɛ fie hɔ anɔpa no na saa bere yi yɛ compound ne nso so bɔdiem ɛne nkube mu na yɛduadua timi na naba aka kyerɛ sɛ ne deɛ afikyire hɔ yaw pra hɔ nyinaa mamea na wayɛ rest assured sɛ ɔbɛtɔ aso ɔtamaw enti ɔbɛtɔ aso ɔtamaw deɛ a deɛ bɛyɛ biara milk bɛkom enti ɔba na wayi na tre milk no ɛna ɔde susu na ɔde agum enti milk susuo deɛ ɛnyɛ nnɛ ɛmfiri nnɛ ɛbaa yɛakyɛ wae abankwa abɔsif ɛmfiri nnɛ ɛnana boadu ɛwɔ United States of America ɛna wɔsi good morning Utek family ɛna wie nana boadu nie me nso ma join ni show no live ɛnso wɔ afidie yi so nyankopɔn nhyira mo Anɔkye Francis ɛna wɔsi ye nyankopɔn nhyira mo o nana yɛ Krobea Asante sɛ wo ne wabadwafoɔ hyia sei na mo bɔ yɛn nkɔmmɔ ka yɛn nsɛm sei a yɛ ne yɛ ne gye akora Paulo sɛ wusu ansanie akora Krobea in fact your show is a very great show which is full of wisdom nyansasɛm wɔ wo nsɛm no mu ɛne wo program yi a woyɛ yi mu nyankopɔn hyira watemate George na frifa ɛne ɔse hello na mo ho te sɛ ɛnɛ mi wɔ United States of America Bronx New York City ɛnɛ me nso mehwɛ mo nyankopɔn hyira mo paa wate Ajete Caesar ɛnso ajoin show no ɛne ɔse yay my father you are welcome again na akora Krobea the day you stop listening to your heart is the day you end your journey of life. And now we are because I believe in the one who created me. Just believe. That's it. Just believe. That's it. So would you na winya say jidie no a eno ano no. Owura inu o mfinhia du nwotwe 18 years. Ena robbery issue akoso. Ye share robbers no ede share papa yi akɔkye no prekope de share description no yesi ye papa ya o se nyamia minim ho hwe yesi ye wono a ye de papa yi akɔakotum emfi a ye twa ye de ma papa no wonya mfinhyi aduonum nan emfi a wodi ye as person ɔkɔ no wo 18 wakɔakonya 54 years in jail eno aba behia young lawyer eno aba behwe ne file mahu se case we metumi akɔboa papa yi ho eno ɔkɔboa papa no ena papa no court wo behunu se de de to papa ne so de ne kɔɔye no na nyɛ ɔno a wakonya mfinhyi aduonum nan 54 years in jail busa ho se ba wa bayi de en wo bɛyɛ papa ne se ɔdamu nyinaa no na owo gidie 1 gidie afei ɔdamu no nioma abrabɔ no de na fam baabi e de na ba bewie no
ɔde dane nnwom to nti opie ye no sɛ wɔhyɛ ne life story true nnwom no a ɛma papa no ɛba bɛgye din at 54 ɔba no go obi ɔbɛka sɛ oh sɛ wei deɛ mabrabɔ apem ma wie ya no mebɛyi ɛyɛwuo na mebɛwu nanso wɔnya agyidie de na brabɔ mu nsɛm kasa kyerɛ nipa fa nnwom tuo mu no ɛnɛ ɔno nso de ahete yɛbɛdi nkɔmmɔ asɛm bi asi ɛma ababaawa yi ɔne ne kuna nya asɛm ɛmeɛ so ɔdwane ɛkɔkɔda awiram ɔmo yɛ kusaasifoɔ abaya na dwane afirifie afa de ba akwada aketewa bɛɛ 4 years ewiram ɛna ɔde akwadaa yɛ ewiram na ɔkɔkɔ hunu maame bi a ɔno nso ne kookoom wayɛ akuraa ɛwɔ kookoo ne mu ɛna ɔkɔ srɛ maame ne sɛ eno wada ama baabi aduru no ɛɛdɛn maame ntena wakuraa hɔ na metotɔ bese ɛyɛ a mede bose no mede abakurom na amanfoɔ nso atotɔ otobi ɔbɔ yɛkɔ akɔda sɔre ya awuraba no a wɔne ne ba akɔda aketewa 3 as 4 years ɛte wɔ saa akuraa hɔ no yɛkɔ akɔkɔ awuraba yɛku awuraba no ɛwɔ ne bɛni ama aka akwadaa no obi maamiu na ɛna wie yi yɛbɛwuram ɛwɔ kɔmi so asante akyem mpɔtɛmo yɛ kɔmi so na yɛkɔ akɔbisam ɛde afiri do saa nyanyam bia asɛmi yɛne a yɛte yɛ no yɛ ho hyehye yɛn nti enkyiremu ahodo a ɛsɛ fata ɛne nkyiremu ahodo a ɛsɛ sɛ yɛhu no yɛnkɔgye mfamfiri hɔ afei abrantie yi wɔno nso wɔ suapɔn mu ɛwɔ kumase ha wosua deɛ ɔkɔ unifa kuku bi na suapɔn yɛ owura yi wɔ mu yi wɔno a ne nyɔnko ɛne ɛyɛ si school mu hɔ deɛ baabi a wɔn teɛ no so wɔn deɛ ne nyɛ boarding house hɔ wɔn deɛ ne yɛ deɛ hostel ne hall na wɔn tete no yɛsi wɔn yɛ namfo a mframa mfam enti sɛ wei yɛ aduane a wei di bi wei nso yɛ aduane a wei di bi na baako ayɛ aduane ɛna ɔfrɛ na sɛ mawie o ɛmu ne stew ɔsi o wei deɛ sɛ wuni ɔsi o medi a na wo yɛ aduane na me meka se mini ɛno ɔbɔ se ɛne ɛna sigya ne so no stew ne nso na ɛhyɛ hɔ no fa na ɛne ɛtidi obetumi yɛdi ɔbɔ krachi yakɔte agu plate mu wate na bomu agu so wakɔtena hɔ ahɛde ahɛmrɛ pan wɔde akɔgu afɛdeɛ wɔn tetete wɔn mo hɔro hɔ ne hostel hɔ a ɛna obi yɛ kɔ obesi obi so sɛ anuanom enipa asomasi ensensem bi a wɔkeka wɔ yɛn WhatsApp group so no monchake guy no na monhwɛ yi a krache no ne ho awuo na adi ɛne wɔn sɛ adai ensem bɛn no wɔkeka wɔse wahyɛ ase pakyɛw sɛ wayɛ obi bɔne waka biribi atia obi a obi amfa nkyɛ no na dabi deɛ bɛyɛ bia yɛbɛsan ahyia enti ɛne ɔmo nyere krache no na wɔn mu san sɛ deɛ no ayɛ ɛna ɔkɔ bɔɔ ne nyɔnko no ɔkɔtee n'aduane no bi dii yɛ n'amaneɛ na wɔn kɔ frɛ no aze deɛ no ayɛ ɔsɛ menyɛ hwee deɛ no ayɛ ɔsɛ menyɛ hwee ɛna wɔn yere ne hyɛ kaa mu sɛ wɔn de no bɛkɔ hospital force afei wɔn mo de ne nam kwan mu ba na krakye na ahyɛ ase yɛ mmerɛ ɛkwan ne mu na wɔbɛka sɛ ane ɛyɛ mpa makama no aduro yɛde ne kɔduru hospital edi kan yɛsɛ wɔn mo so wɔn ntumi yɛde ne bɛduru ha yi deɛ ɛtɔ so mmienu wɔn mo nso so wɔn ntumi ɔma no ɛne kɔmfa no kyɛ ɛhɔ ne yɛkɔhu sɛ krakye no nkura duru ɛne wanom enti sɛ nka krakye wu ya nipa a wɔdi na aduane twa atoɔ yɛ hwan saa nyɔnko ɛdeɛn na nka krakye no yɛde bɛyɛ no awia yɛbɛwuram ni akɔbisa sɛ krakye a wowɔ suapɔn mu univa kuku ɛdeɛ bɛyɛ na ɛbɛhaw amoa kɔpɛ nkura duru anom na nsa na no meankasa manya meame honorable baako pɛ the one and only honorable Otani Yaya Otani nana mpɔfo yi ɛyɛ ne nyinaa ka ho bi
ni nyina ka ho bi we de nana Krobea nie aha edi ne dane ni nyina ka ho ampofo nso ye minia abrabọ ne de obi free baabi no akọ baabi ni nyina ka ho bi nana Krobea Yaw Asante pia afenu abeduru otek very good wadama come so eno honorable ye tete sansemi na ensem a ye ne ankasa ye teye no aboye pusa se die ne beba se maame ene ne ba kwada mfie miensa mfie nan ba ebete wonum ho akotena kura ya ewura ena atwa wonum ho ahia na die ne beba bio ama sa nipai ye beda asore a ye behu se ye kuno honorable wada amanya abotre ma ho na wanya bewura oteki suidie otani kirensem mu kireme yo nana yedi kan ye betcha atiefo a eti utek ene ewie nana me de wo Krobea ye fra ho komiso eye Asante Atim South na maami bia wadi mfie no be aduasa enso eko aduanan oni niku a ye fra no Yakubu ya ababa o ya maami amikan edin a be fra no eye Hawa omu nyina ye kusasefo amana omu free boko se wote faako a wote wade so ti na chese omu bekin akope sika to omu de omanyi kire mu no Asante Atim South gro ai fe ho komiso na omu bi pie na omu ba ye nso be ma no anya kwadro djuma okope ne se obera kope koko nhweso koko nhweso ana one ne yire Hawa ete ho a omoye na nam papa ne modi bonti no samre ya mekesai ono a agene dia samre na me adom ono a tini koko na one ne yire samre omawo ema pare ba esia na nhwemu kire se kitwa owo mu no ebra ye be wo no omoye ne surgery nti owo akwada ne wie no na che samre dia Hawa abehu asantiman afetena owo no wie no ye Hawa kache ni kum se awade ate ho no awale tantan di enya bia obeware biu be ma no pa kan bia oba Hawa anti ase ti be man di janetoa ekoto kusase hene a wo komiso anim se onka bi ma no ne ire ka no eno no Hawa se daabi awale tantan chiakai enya bia obetena awade no ho biu tini ede areho ekobo imam gramopenia owo komiso amane so onka bi ma no Hawa se awale tantan de chiakai enya bia obetena ho biu na penino kan omu de mfato ho se onfa na ni nto nkwadan sia ore no awo no sure nanka ontena wade ase eno no kra she Hawa abufuo ema nzemu che se odwane fi krom ho ekotena ewirem be na nsa ana obesi one ne baketo ano ebra Hawa bae no o se ni kru pa de ontana nchen bi ni nyaa se samre ya mekese Hawa enya sika ono a timi tobese ototobese ana wasan ayefu ono a ye ado emufu tisika aba oba ne nsem yama ese de wo hu se kwan ope na obedie ebi ana be ma no krampu no ensawa na omore na Hawa ampene nyina no obi akura no kosrese obetena ho akura na obia ente ho nana se uhwe mfoni no a hu akura se dan a ete ho a Hawa nkoa ne baketwa no ana ete akura ho papa no ekosi dan okomeso senka ne yire wasi dan okuro ne de ebi emri Hawa yesa wapo ntina on beso obetena akura duwasi dan okomeso de a ko ne omumra Hawa se twa kai enya bia obeko
Di papa no kofa ne ma no enum ebetena ne nchen okome so ema eka akwada ketekete no a wadi ketewa na wa no foforo di kawa atena akura ho no a eko emfie nan ni ya onu kwa na tie akura ho na nanse na okoye complain man na akura awura se oto besigu ha obeba no na obi akwansa akohwe bisu no eso if you were access okobo daru na daru if you were kobo ye no esa ye enipa no a owi abese na hi ema if you were kokokura no a wate aguro no nipa onipa nsa akosesa esa fa ne soso oh enti hawa nso enya de a obetimi atena ho na akura sedan so de akura ho no akura eben hawa beye 1 kilometer wow ehona abrantie bia efe no yaw ano a mususu se onna adi sa awui otie na sa yaw ano no akura ni a papa ko sas ni bi enso akura ni na tese eno de ebo ho edi anuhwe so ne mekam no puti na papa ko sas ni no nso ese otobese enti enamo efiada ahomache ena ni yonku bi sen fi Krobea efe ho seki krom se abante ya wano woni wode besi abrana na dwono se onto ahomache no be no nan se onto na pa kusasi ni no so to besi na one ya ano eteben ni no onko he ne besi no se no na ya wano koshi ebe to amana no a oh papa no kohwe ne besono na besono ewo ho to fe ni mian kan tanzu ne besono de ewo ho obi amfa ne nsa enkan papa no se one ni ame di nkomo wie no oto nani apata dia ewo na kura oto nani a hawa ba wadi mfie nan ena ete apata mi oh na hawa bai hawa kwa he ode ne bai abesi ho lisa akwada no kwa ntimi nante isumunu ema akura ho to papa ndi na dwen se bia hawa aba ne nchen na ebia ade anchie ni ntino ana ode no asi eho a bia se okuja na ya na se bibisa etina ode na asi ho mo twen ya hawa emma enimu ya tetie no mo fre hawa nso a phone eko nanso onfa nti ade ache be no nsia eko no nsia ne fa no na papa no se sam radio omo so bebo am ho akwafuom ti ne mpada no mfa akwada no enko hawa akura enkoma no no mo nkwafuom na areho sam ne se omo koduru akura ho a edi eni hawa ana oda ho flat ya trese emoja esam eho fie ho a me patre se onipa da sani ade se kan atwa me mene hyew sani ekum akoko oda abonte ho so hwe mfoni no a behu se ga wadan na odam no roba bi wo mu a roba tuntum bi atese nipa no ko wia hawa bese na hawa ne no struggle se me nti enum no na yawo omususu abrantie no atwa ne mene wakuno na nipa no so ekro no wanko ne kwa uja ne mpaboa ewo ho ena uja ne sekan ewo ho enipa no a we dia mesire o yesusu se ono na akowia besen a hawa ampene ne nasroge a wakuno no waja ne de ne de ewo ho ne mpaboa se no waja no ena ne sekan a odi kum no no so no eda ho na ekrazi for no bae no na chese eni na efia ya wa no tim no efia no ni bi enimhwe no na chese sekan no ye ya ano ensekan enam asenso dia ewo ho na ye ya ano sekan empaboa no oja no no na eye ya ano esekan dio mo bo assembly man amane ema omo nso announcement atisi mu
fi eba akura ho ebehwe niema omu susu nyina nse ya wano na edi se adwuma no se o nkrase ebe ho nyina obia abawo omu ebe me o domo aba nenso besine yawo anode ode ho ewura zamra me kesai yawo ano omu hu da bia wafa se wakoko no ho se wakoto nsium obi hu na sembisa na obi abisa no se akwada wadi mfie nan no wan ene de nkosi akura ho so yawa no ena ede akwala nkosi ho ana se maame no saman ene de akwada no akoja de nuanom na asema ede jade no no asami ehwe yawa no yo otani we de asem ni fie ena wiai asem kese a ato hawa na sese wafiri mu yi ede asem wa ba fie me enhwa ade bi maako won kasa yem no wo kire se bra hawa ka se oni ni kunu nware biu no empanini mu bia asem ne beko bia no hawa se aware tantan we de ontumi no wadamo wubusabusa mu no empanyini ka kire wo se die nti ena na hawa se na ware ne ya ware tantan nti a ontumi nkwa aware na se biu na asembisa na no abisa no ni na se enjem kata ya ye ne se ye nuanom no a ifi isem eba betna sa elia ho no de sana omu eye omu kunu no aw se omu de omu fisimba na omu beye adwuma na se sika eba omu nsem kakra afi na omu twafa omu mu be ma no na mope ana basa na omu de omu ahye idwadiem se ne be ya obi antimi enhye ne so bi se wote awade ase a be ma no ebe hye ne so ama sika ne mfafo a eja omu kunu no enya no pese wote awade ho ase nhyeso ntino onpenhyeso sisi wapo anunti enye ana oeze wose samri de onye no ampanso yemu chese hawa oyobi a obo no homodin pa ya se okọ edan mu a enam na esumu na ewo hondi no ya dimi antwa edan mu ama bese owo bag ya kese tentin mu a sisi ho ana emo enso ewo bag ya kese mu a sisi ho a samri senka hawa mu a kani nyina ene dia oni obi a emomuhie okay dia tosumienu wadama wona wututu wanamo ekọ ekura na hawa ne ba mfie miense ko mfie nan onum tim wadama memere wa entumi ma Facebook ne so na YouTube ne so bewebie no describe akwansi na mutwa ya ansa na mu koduru ho ene sene ekura no edane a na hawa tim ewa asete me ba cha omo a mo hweye na betumi aba internet ne so no sa oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM a yede efie bi a na den bi atoso mu a muntumi nkọ no otani be kyerɛkyerɛ no otani to aso na kyerɛkyerɛ mame nana komiso ho no kru a esu bet ensheda ensu dia kru no eni da ho na efi komiso ekọ za kru no a ekra ho hawa no ekra no ebe 2 kilometers Asem Beba Dabi nti akura bia nso za dan mienu na dan no amuhu no enfoni no so no za dan no kwa ne si ho ya efiewura kire se ono kura no okumase obi antifie no ema ni nua efe ne se obi sope akura ho atena ana so no ni ho se nipa no onko kire no so betima atena ho a nti okokire no a wote ho Jefi wura so baaye no ena obi sasa na sa wade se mini no ogokunu ni kunu kura sifi ama adenti na wabetena ho dabi obekwa kobisa
obisa hawa so no de anya bia obeware bi nti okokọbọ okusa asehene amane bisa nsa obaye no oni obaye na hawa ete na kura na adentina benimfo omutikrom na monhwe enka ma hawa ensan enkotena nikunu isi a wasi ne foforo ewei benimfo se omaka aka hawa se enya bia obesan akọ na nidi kan no ene ne etosumi okọ ohene ho a ohene ko kan ye a ko imam wa imam nso ko kan bie no hawa ejane koda ewurem 3 days na nsa na omunhu no nti no se oso betena ho a omontena ho se obrane ye mmane bede ebia na obini omko kan enam so odwane koda ewurem na nsa ni no beka akoka no kra na akoka na no aduru nti omugusu a omohe sebia ebeduru mrebi no na akoma no ato amana san aba ene se oya kosia na kwanhia wuo no afei kyerɛkyerɛ net dan no sɛnea wode wani ko hunu yɛ no kyerɛkyerɛ dana sɛnea not dan no etie no sɛ unam komiso no ekwan no a ukọ anim kakra ka kwan obe branching bi e wo no obe branch na kese funya branch a koko fu mu na onam saa koko fu na onam mu saa kofi se obe ho akodu akura ho na okwa eye not dan a de se edan a ya chichire o se kan no ha not dan no a omo chichire a saa mre de akura sefa na edan ni bi ewo ensheda krum de ensheda eni ono not dan ya boss encha 2 rooms nti baako ana ne besen egum ne besen ne mo no egu ana baako nso na one ne baketo ano eda ya tese akura bia ni wa eben ene na obia obedu ho bia obehu bia an ho adwun se oba besia na won kwa wote akura sabi nana me ameka sai akura me ebe man se oka se me ne mire enkotena sa akura ho a emla akura bia me ho a enya bia betna okay mire kura bu so mpene emientna ho okay oti buya mema mro ubia ni ho bete woni na waba beboa okay takura ho na hawate afei mienhwe na chese ne yebu nkonta tonkonta so a ekire se nipa boni krono bra na oku hawani nyina no na ne ba ne wo ho ana bra biom me say de wakyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛ nyina no se yebu nkonta tonkonta so a na ne ɛbɛkyerɛ se ebra nipa boni krono kronfo krono se yampa se ye kronfo de a oku hawa no nene ne bananim enu oku no sa na uti nze one ne struggle ti se o mo kire se hawa e obi anakoma de ne ne edin nti uti so onim yawa no se one yawa no ni nyina ne te ho ana yawa no no so ye obi a mantem ho obi anim se oye kronfo ya na nsentra komeso for class ko wi a obi phone e ma mo bono anka mo ya kuno ya wano no ye obi a ono no krono no na obo a akura ho a ya wano no etie no woni ne maame ne nuanom na etie ho na nam etutu asem wo ya mekun e na ya wano maame ene ne nuanom etu afiri akura ho eja ya wano no a ono nko a eti akura ho no di ya wano de obi a na utiri se sambre no nso no senka akura bi ebe no sene ye wano ene kosasini no akura no ebo ho no ye sure senka don for beko akwakoje no na menyi ni nso se ka ye wano betimi akọ se okubi abesi no ise o se omukun efiri enim ho ana omukun ye ema boto no rubber na besi no wom no etete di rubber na tete ye no enu ye hawa dan animu etiti ya bisi ni hwegu ho no eho ana otwa no kese omone no struggle ya kopi me fe
obewuto abonten obi ntimi hu se otwa no wode mojahye nanka edwane ana obeto abonten anaase abonten ho ana otwa no a che wobekọ no moja nzu eguakuakuo ebi guanim ebi eguakuakuo be miensa na se enan ana moja no eguo anka obi teben ho de a ni se nka yawa no ebetumi agisa nyina no ansem no enti papa kusasi ni na oka one ne ma ne sore no omu hunu hawa ne ba no omso omu hunu akwada no se akwada ne tehin omu hunu se akwada no apata bi wo wote apata ote akonya so ewo apata ne mu ne no ye hwan fie na no abetena akonya so wa apata mu yi papa kusasi ni no apata efi se nipa ni wie di obeye no tam akwada ni free hawa akura e de ne ba papa kusasi nso akura ho ene no asembisa no se pan ene di akwada no kusi akura ho akwada no because se ne etie no enya di akwada no betimi anante afri eho aba efenze esi akura ho eye koko akura koko wom ya wo be nante a se no abesika kwan ansa na wa bo anim kakra ansa na wa san abranche akọ yawa no ne papa kusase ne akura ho ti eno na manfo bi sa hwan ene de akwada no ekosi akura ho okay akwada mfie miense ko mfie nan anya bia otumi kasa nkakra won mo ne di nkomo abusa no bibi ana akwada ne ntumi nka hwe se mu se akwada no ote ni krom kasa no oya mo din krom ote ni ubisa na asante na otimi onkana ni krom kasa na na ote se sanse one na maame na na tie won se ye nanum pepe fo no so de bebia no omo de om krom kasa no na ede etiti akwada no maame ne ko ba bia one ne ba no a ti akwada no e kan se akwada no na ede ne nsa point na mitimi hu se akwada no ni ya anodin ananse den nemo kusase no anana oka se no enyina so a ama manfo de suspect ni nyina bo yawa no ne se 1 area ho de on na ye kromfo 2 ono ne fa bese e de call papa bi nchen ewo krom se wo kwa akoton ha papa ne fre kusase ni no 3 ye hunu mpaboa ene sekan a yesusu se eye yawa no dia de american ebi ka ho anase mayi bi afrim nana eno ano okay afei omfa wo mani nso emma ni kunu ne so kire se aba ni se yie no obi nso tumi di bone e di se nipa for you know ye betumi akofa ye wa no mpaboa ye wa no se kanya na ne hu bibi di aba akura ase ho se me yire gya me ya na me di free srem ba ye broken heart kakra begwom na mahu se bia oye adwuma ekoso ho no obi amfa na dwen ko ho se yen suspect be ma ne nso na yen question be ma no e wo ne yiri wo ne nso ho yo nana edi kan no a police for atre be ma no anu asem na me bisa be ma no se one ne yire no ejai o se onyaye senior amani atia no fi se ko wale no free sleep ana ode no e bae police for the o ma tire na no asem na nananom ai wo krum ho enso na mo se o mo asembisa o mo pesa o mo frɛ be ma no na o mo bisa no na be ma no oyobi a oya wiemfo onye obi a o manfo di ne ho adanse se onye obi a oya basabasa ya se huno ne kasa ene se ne otie no ese o otimi ko eto da bi ha otimi ko ekosa akwada no ewo akura ho no na okọ afumu a na wakosira akwada no na wasan ba ti ono de echewpa no a no gusu a opa chersen kanire ensanmra ofia ntoata ene ojore aba mu otani Monica sa na enkomodi a wudi ye ewo kuro ni mu no yebema yetiefuo etie bi na asemisa bi e wo ho no yebesa abusawo enti wadama
obewo so na wagina so kakra de ama me adofo ne ade hye enkomo we ya ye die yi eya asenkese a esi wo asante achem saf Krobea friend kome so kome su kuro ni mu no na maame bia ono ye frɛ no ama bene wa na kura maame ni wo kokoo ofuo wo saa kuro yi mu no aye netedan mienu na ababaawa hawai yesi wo ye kusasi ni na area hono kusasi fo gas ni bi wo hono mo a onu mu kununum de won mu free sremba no ma beyaya hu se ye ne ya betumi aye seye nya seya nipa ne nsem ye kakra no hunu dwadi a no adogu no kunu no eni omsi asante achem ho ne de saa line ne kosopa enti hawa se wontumi ne be ma ne ntina bio ose awarefo aware tantan de ontumi ntina se ye boso a na hawa adwane afa ne ba akwada aketo akoda wirem ene ode chawpa kosi wo bia oben amabene wa yi so ema amabene wa ede nakura no ema awura yi se ontenam ene se bese hudwa ena wodi o ya kwabenane ene ne dia kofi so a se ye ya ye kasa ide yaku hawa mi wo video bi ewo mensem ha mo amu Facebook ne so ana YouTube ne so ne de mo beba so na ma behwe video wa otani ya call akura ho no okoyeye na in the video mpacha obra Facebook ni sesi a na bra YouTube ni sesi a ohunu se bese egu ekwanya no bese egu kwanya no ena bese Robert tuntum ena egum ena bese ni hwiaguo no mompo so wa ha bra reverse kakra na poso bese ni hwiaguo no empaboa wei eye mpaboa tuntum ye mema mpaboa ya ye san bi ene arobia ya seti se sike ene gu sa mpaboa ne so ye de fitaa ena aye no ena bese no ate agu so ene gu ho enti mpaboa wei ena amanfo duedue mu hwehwe ya a omka se eye ya no empaboa ya no mpaboa de enti amom de suspect kese abo ya no ewo area ho no eni se mpaboa we ye egu hoyi eye ya no dia ena ya no yi wo ntoto bese ena wo nsesa bese enso utumi nya bese eko krom ma papa bi a ono nso toto bese frɛ eja kusasi a ono nso toto bese bi eka kire se ya no de bese abra mi onti cheke se obese nyira ya ena osi da bi mbese nyira enti wo mususu se wawia ha wa bese da enti wei wo kwa akowia ena aba ya na ko hunu a akofa saasem wedi aba roll on the video roll make it roll enti sa wo so bia onso wo hwe edan ya eno na obampa buagu animu na uhu sa net dan sa dan no emu kro de wo nsa benkum so no eno na hawa ene ne ba kwada emfie miensa ba mfie nan onomoda ena ba kono aye ne se ne kitchen ne store room ena efie ne nso compound ena eda ho a enti hawa ne body ena hunu pauso wa ha twe hawa body ne to soma me onie hawa body no enie se ya ye de ntoma ena akuri ne ho ena ohwe body ne ho no a utumi hu se eyobi a oni obi asragel pa na otani ya ye yimi we ya no ansa na mabone no wadarumo se kan no a nipa no edidi awurai bode no wotwitwa ne sei kire ye ana me se no utwa ne me se ne yitwa kokon ekon utwa ne me na a police for yen koye no yankodun temti no ye ma police for nka se ma obi anye de dina enfoni ni yentimi anye de yentimi anya ne kre no utwa ne mene sani yekum akoko no sa pepepe anu twa no okay afei arofo maamia ono na ode saa akura adan no ema hawa ama bene wa ne nkomo yentie bi pacho mi frekom so heya ana pe ye ba e dom gu ha ya mese
Ababawa bidaha eda mojemu ayi cham. Pacho ni ababawa. Pacho ababawa ni din is Hawa. Juma ben ni di. Ototo besen na osa adom. Pacho kwa be so ni ababawa hawa. Pacho ababawa hawa na me yare wo Kumasi. Enti me wo hono mo ana me bra bi efre me se obi so ope ba bi eno no atna enti wo baaye no wo abedna wo de no aba me ho na me so onya ba bi entna na se desi ho kwade ha mentimi manipa na bontin enti wo ha enti me na me so na me kura na me ni no enti me baaye no na me behu no na me se na sa baba wa de wo kun na de na wo te ha no aye nti me ba me ko kusase ni ehene ho ekobu ka kyanse me baaye ha wate me kura ho wo ne okunu so na e wa ha na ye de na wa beta na nipa de ne ho wasem nti me bebo wo amane na kwa ya mo befa so a mo besiesie wo ne okunu entem asem no aye na kusase hene ka kya me se wo mo aka no oba na akoma edin na wo se won wale bi na me se na me so se wo te akura ho me so me nim ne busuani bia na kwan be na eba mefa so na wo se o de di ka no wo mo okun wo ne okun no kon ye no wo mo ma no wo koda nwura mu nansa na wo mo ehu no enti se me ka se me pam no a ebi a no wasa akoda enwura mu enti wo mo pam chew se wo betena ho de a me ma no entena na me se yo se ne mo nipa de ne ho asem ti se wo ko sa ase hene waka sa akire me de a mate na kire se wote ha nti wote ha be se mfie nan kura ni ko mfie nan me de sana me ne henti me fanse ko be mfie na me nim tamo ne okunu no eja yi nti wo wa ha yi a nti be bosumi ni ebe bosumi ni na wo ba se obi abefa ne besen na me sesa na me se ne ade a chia me hu kwaya me fa so ntimi confirmation na so yi dedi ka me kokko a me ti go obi be sesai asoso a me de te kokko no so obi be fai ntimi ye nsa ene nipa kro no de ha no mo aye ne tra bia cha se bibia wa ha no ofa ntimi hu kwaya me fa so ntimi sa ko information na so yi ntimi na so ya ma na so be se mpre na ya na se mprenum wo kumso information enti eno a mi sister so awu na nansa enti me fi mi sister fi ho ba yesi apena wo ba ho ebe ka kire me say obi asa abefa abehwe besen aisi ni ba bia wo da ho ana me say na ne nipa kro no wa che da na wo yesa na wo de ko na de achi a mehu kwaya mefa so enti me na me kan sa achi na wo so wate enti anope ma sorry me ko mi sister ba bia wo wo ho kra na me hwe say wo kru no one na gyaye no aba beka kire me say yakun no ato ha no ana me ye ne say ha wa na wose ho enti me fa moto eba ebehwe ampa me baaye no na kire say wo mo ekunu ato ha na me ye ne say ene me kokom so no makobo committee fo no amane na me hunu kwaya be fa so enti me ko committee fo no ho ene wo mo ye me say ne ye nko nanam ho ene ye ko nanam ho ena nanam ma kwa say me wo kwa say me be report ho enti assemblyman for committee for no ba kon fra assemblyman ka chen so wo kura ha enti wo mra no wa frɛ apresifo no enti mo anim ana kire sɛ me ye hwɛ sɛ mo be ba na de wo ho no ye hu de be ye tin ama de minim fa ho ne tentini tie wan cheso ni asase wura na fiura me ankasa me ni asase wura hawa one ni kunu ejai wo mo na ese so mo agent me de koto ko ko sase hinanim pacho bra obetna ha kom fie nan me na me ni hanti fie nan na ni kunu na ya otaba ha da bi okro ne de me hu ne hada me ba fo ma me hu ne hada obi anso nkanse bia na ne atwa ni kunu da bi wa oni ni kunu no ejaye chese oni ni kunu jaye no obetna ha nyesa na ni de na me se me pacho na me ni ha pacho owoma me ma yese me ne ma no aminim wo no be enum na nansa no wo mo papa ho enti kitwa na wone no ete akura ha kitwa ne de mfie be se fanse ko be mfie na ya na se mfie efe no wadu be se mfie no mo se mfie na e be mfie na ho
Me ba asa me tu mani a me hu dan bia dan we nkwan dan asia akura bi ban ha o me pa cho akura ba ko wa ha ana ba ko wa ha ana ba ko wa ana ba ko wa ti we no mfimfi ma hu se mpaboa bi ne sekan bi dawo ah me kura me nimu de pa kura ne dia pa cho de ni bi me de ama bi no wa okay enti weye maame ama benewa ene otani yaya enkomobo ono na ya asase wura ana afie wura okay ohwe ya no question ko ni kunu ho no question ko ni kunu ho enti ene yete saade a wonsan ko pe ni kunu no na woni ni kunu ne nso monkobo enti bema no ankasa okofa awura afiri kusasi mamu ba ya ose oba na beja no enam na dwuma ye na wabetena sa akura ho no otani ne kasai yenti wo no nso maache ebi kan me ma shede afra mate se baba wo ya wa wi so yere no no kre achoni din de se hawa ana on su din de se yakubu tisi a wona ne te akura de adai kasa bi ba ntem saatem no wo kura no ekituo no mo yere operation ti we operation wi enu na mehia ne ho de ni twa ni se saade a yantra kurom na me bra yere nke ne kakra no hunya din ya no sa ba kura no se debi ban sa na ko bu mi kura na tukene na otuba ha no kam kira ma se on pam ni firi ho na ma no so mwa o di ba e te ho sa na so me ka bi ya on fa ni nyene me fira ni nyene me ba ya ka on fa na so mi yini ni na me ti ho na ko ba sa se ana ne wo ma se e wo sis so far me ba ya betu se kan bi dawo ene mpaboa bi oni mo tu ani ana se bisa ya no ni pakro no a ne se kan ana se ne mpaboa no muni no ya ni pakro no de ya wo se ni pakro bi abefie bi sin wa ha koto wa se kekuru nti ya chesi wa ya hu ni pakro no na sa ba so far we re betu ha no ne ha me pa ne ha otu ho na mo bia ka mpani mi frame mpani fo kunya mo ka ti obetra no a wo kan wonti no o ta ne ku de oba fu yo amane no ku bi oya oba krum oba saatem ne ba no wo mo ho no ta ba oba me ho na afi ya dan be se bring tem na yi nkra ni afi no afi ho no mba me ho bi ti kola enum de mo na ba ku wo ni e wo na ha no a wodi mfie se we se 3 years ni kamre yo we we kura se ifi ha ko emutwe antin kakra na mpisa acha odi ni bi yakubu okay enti arofo weiye yakubu ono nso na ne yere eni sa awura yi a sabesabio asenkasie wei akwa akoto no ansa na ye de otani besie no ade abaako bi wo ho nso a amanfo twemadwe gina so ewo ye social media ne so otani ebra mu kodu ho na ye hwehwemu wo ne ho no ye hunu bibi se bia na taade no ya pagya ho baabi ye twa bibi ana ye ya attempt bi kura se ye ne da Also for your so ya bad pa. Yo. Nana. Sem na ya na edu ba bia na ya chewura agubi so. Then una me a friend say, "Bra, omo frame me no. Ansa me be koro." Yes, ni omo ka say me say, "Abrante na koro are no." Asan dey ekuno awe oba bi e wona kura asan ekuno e no be ba ya no so no sabi oba na da ho no na won hwe dross ne te na o ka se ne amanfo susu se apode one no de apa e bo no ha na oba no wa se nkuta dene no na ne den so ze epeni ba otimi tasakan edom food o nya osa e ma nfa ho ni ntiam se
anye yi no ya no ha dia ngu ase beba minim so no hwa na e kan no na o de se kan twa no dia ene na asem sebe enti sɛneɛ no ɔda hɔ no ɛne sɛbesɛbe na wɔnhyɛ mo aseɛ no ebinom susu sɛ ɔne gɛ ne da yɛ ansa no wɔku no saa pepepe na nkɔfo saa na krumɔfo mesi me bla ɔmo frɛ yɛn no saa na ɔmo ka frɛ yɛn ansa na yɛkora yɛkɔduru hɔ dina ha nti ebisa sa ada ne mpra no ana ɔmo so daabi no onipa no wɔdwame ansa na yɛkɔɔ yɛ a yɛkɔhu yɛ na afie no okay ɔtani awia yi yɛbɛda wase for this extensive coverage a ɔde ama yɛn na ɛyɛ awerɛhosɛm akɔdi posifoɔ nsɛm yi nso deɛ yɛnim w'adwuma a woyɔ wada ama kɔsoafo ani di akyire fa wo hwene nso hwiahwia na nunununu na baabi ebesi biara no yɛasan ba wo nkyɛn ne abɛhwɛ deɛ asi adɔfoɔ meankasa mede hyeɛ ɔtani yaya ɔno ne yɛkɔtie no asɛm wo asie ɛwɔ awuraba bi a sɛbesɛbe ɔde akomaden na ɔne ne ba akwadaa mfie mmiɛnsa ba akɔtena kookoo mu tuu ɔno nko a o deɛ akɔtɔ no ɛnie awia yi mia mede hyeɛ akakaduro ɔse greetings nana Krobea ɛnɛ Texas United States of America mu ɛna mehwɛ wo free ɛnɛ yɛ wawoda today is our so day wo so day yaw ɛne tunsa akakaduro ɛnɛ tunsa tunsa akakaduro misi tunsa mɛhyira wo ate nyankopɔn hyira wo enti ɛna awia yi ɔse Jesus ɔmbless mu nyinaa yɛda ase akakaduro sent Phyllis Kofi Bonsu ɔno nso wɔ UAE ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛna awia me nso meka mo ho ɛwɔ ha yɛne yɛwɔ akwantuom yɛtietie wo sei yɛfa mu adwen na yɛhunu baabi a yɛde yɛn nso yɛn ntoma egu ama yeye okay ɛna awia yi Hepa Plus doctor waba abeduru eduru yawada sɛ yi a na mo ani tua sɛ ɛyɛ Hepa Plus Thursday enti ɛna mo adama mo ma me ne papa no ɛmɔ nkɔmɔ Dr. Hepa Plus nana eduro no afe na mate die ntia sɛ obi pawo a ɔnomo a awo ne tumi bantam no Hepa Plus eduro no afe na mate die ntia eduro no ɛyɛ well being ho adwuma sɛ bɛma uhunsuo ntumi nyem ba well being nyina ye opanyin bi frɛ me we de ne ya wow also 78 oi ne yere wo 50s ne wo no 50s wow na said the papa na sere no of refritafo yes wow papa na sere sa also no de omfa kwadun to akiri because o kubi woni fie na said the papa na sere no so ohun bi da de do na ya ma no ohun bi da wow amani sisi nya ne ya na owani gi ankasa so asetena we wate ase onom ne Hepa Plus Pavi Plasmos edo opese obomoden epeja for body ekoso ye mediema for body aba efirimakomam na mebo ohwa for we so de kubensu kwa powerful no de guso powerful owie so ne ho san ye din o owie a 78 year old papa ne ho san ye din woman be frame say dog ne infections etete me Hepa Plus Pavi Plasmos ene my free obaako anura Royal Television o se dog me ha nyina ne se na nsuo no egum se de oba ekwawo so a aya nsuo se bi wedi kan ba no na aye me ache to the extent say me fa dropping crack hospital a driver ne ba na sebe de me ho si yenyan no o mpese ofa me ebi se ofa me nso de agi so san ko wo shika ni aye hu wakɔ hospitals be brave onya solution later de eba ya esan so ba be hunahuna ne kra ne sebe na ne nufo so asan ye den aye hu se ordinance kan oti pains wow eno obi kan fo se Hepa Plus Pavi Plasmos eboa well being
Into ɔno no binhwɛ long story ni nyina ko wie sɛ enei ɔsɛ sɛbe nsuo na egugu no ani ho bio. Wow. Bio sɛbe sisi a ɔsɛ ne yɛfuna mmɛmɛrɛ ne nufo no ayɛmmerɛ tumi mia. Ɔno yɛ sɛ mia yabo. Sure. Mia yabo. Aye. Good. Ɔsɛ ɔnte saa pain ne bio ɛkɔ free. Hepa plus no pa no Nyankopɔn de abɛdom Ghana. No credit. What dare so ye, and he said, Obekwa kope bi anom, and yes, who kope bi ato, yatra sa level, sure, ye kwa jibi, enom, ukwa, Hepa plus Pavi plus must be 20 CDs, sure. So what could be no be so 2025, Hepa plus bonus free 20, ako 25 CDs or what? Why in fact I finished dear children that ton Bruno, say 2025 when they free 20 go to there be. A bona now turn 2024 no. Saa buona na yeton. Ya da so ton ni sa. Say any nsuo, say any to pay you 20 cedis. Good. And inti say onipa ekura 60 Ghana cedis a. Wanyami ansani nyina bi. Wanyami ansani nyina. Powerful. Say wo ma nsuo, say wo hin na menam kwan we so toto sere woni Nyankopon nam won so. Ton aduro ni say eye momada wo ma. Yeah. E na Ghana fo enya nuro ni binom. Yeah. And inti say mpo no bebi akoto no ne boye dia, me de me number betudwa. Wa wo ton aduro ni bi. And a framing. Good. So, dog, what's the turn 20 CDs? Then so maybe I'm a coffin dear, a chamine buo, me turn 20 now, and ye, okay, framing. Same purpose so turn less than 20 CDs, Nana, ye be boam wise, powerful. And found when be beer. Oh, beer, okay. Nasa be Asante Mampong, and yes, or Mampong. Asante Mampong. Yes, Mampong for no yard. Yes. Say wa heba, and every me fasa kwenya we so. Na ma bo abaso. Na ma sre Nyankopon hira de amao. Na ma hye wunkran say kosoa na koso. Say wa heba. Less than 20 CDs. Our Mampong. Good. Good. And inti baby a wotimin can free bia no say uton bi. Na so person turn 20 a, wo de enkaze turn less than that. Yeah. O person ton kwa dia me numbers ni. Okay. 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Ebi audio wa manone opese adi no ebi bro and Ghana for the G on samba and me so aka say Hepa plus no ye tie the kwa manone but afi ye sha ase enche rate at which a eko no na dance nso efra manone pa no osno bia ne die o we Ghana ni a jibinom na fa bi chiche fa show gagai what you say you go show gagai yeah fa show bi good fa ho ho say onso Ghana de Nyankopon de cheye no ebi e Hepa plus Pavi Plasmos ma brofo ne binom no omo hu sesa na yenso ye wade obi anya promotion wo ho o te ko twen de asemfo su de hye onso betumi agibi aye gagai obibia good o wa amanone afa wa address efa 0542 807 907 0542 807 907 kai say Hepa plus Pavi Plasmos nyame dia cheyen sabe enya o yare nti na ye tiatiemu dabi so because when you dinti good and ye can asem nti na doctor for nom nurse say nom student and no campuses now young ladies no so because akofa wash bi na akopra no akoshe no won say to me she so because akofa saade no and you be building a well being no e ma ni nipadua na nyamode no so ama meka say obaa we infection nyo obaa bia o ma ho enya den obi mu kra nom esan de atadwe toto akiri powerful oba wo SHS a fa phone frɛ no ana to Hepa plus Pavi Plasmos to paye ni bi mane no ka che ne say obeda onyi Hepa plus to paye 1 Pavi 1 Plasmos 1 onom fana ebeboa no enei ene ne daachi won so a wo ya adwumaden ema abusua no rane no mesrew
do ho kane yeah o de do ho kakra kope hepa plus pavi plasmos ni binom enya so yare nti o se obekọ so anya hoden ebia na wo doubt o de mo kan na duro ba ko na heba fo misrew diabetes hunehuna wakoma yare bi hunehuna o se bi ebi kra nsen bi atiegu ho infections bi ugidie nu so enkoyie o yo ba se be o ma asem waten kan ade for some time new menses ne mayi obekase na duro ba ko na heba fo we hepa plus pavi plasmos se o de o doubt a nyame adom gana e nipa mienu pene wa ha da so yo ba ana yo be ma de aka nyina akote sure na so yo be ma na peso hu se de ye kan ti sa kwaje hepa plus pavi plasmos unum we ya fa kodunum tu akiri asa ai o yo ba nso na peso hu se de ye kan nya bosrem kan o de aya fa tadwe tutu akiri bo nsi nya meti na yeyem wanoma wie no e ya awe watadwe yes wa ma no ne ya awe bi hunahuna wo ana peso koso enya wa hoden a me yemfa bi mrawo e 0542 807 907 0542 807 907 kai say hepa plus pavi and plasmos no and as say no obia nom e ma ne ho ye den ebia won say otitriti o ho na to ase atwetwon lady ba kwa no so share ne testimony wose ne nan na aya na enyam wa ye dura ya chese hwe emfa and obi kan for hepa plus pavi plasmos bi ma no na e ho no hu sesa na etoda yare ade ani bu no enye ho ne free onom hepa plus pavi plasmos sebe osa yesi wa bokusua na yoku ne dem no sebe ose yi free na se infections bia ne wanya ne mre bia twema otiti ya ye ntwa yi nani no ose sa ne mne free ne ho wie no afi ne sisi ne ye funa ye free ne nan ya na enyam no ejai wow this year 2025 they are dance year sure se ebema ogidie si PS 10 kwa gibi sure enom sure ne bibia so enkoye sure aya na ekama kuma se de nyame nam so ebuei na nyame nam so ami nyame nam so ye nema bebre nipa nso nya wonfa ahodie mi ankasa nso mi chebi mi nya bie no na mi chebi ta wo yo ba na ko public toilet nso nko a dia ma hepa plus pavi plasmos no ehu nya simple lady ba ko de ne de freedom kwa ba so ba program cultural center ha na sebe opeso ye ne ho yie okoye no na nsuo ni bi bo free pot ni mi egu na se it don't happen in less than 1 minute na sekeka no it don't happen it did 3 days na nsan ba begu sebe it don't happen it don't happen ti enko no bi kan for hepa plus pavi plasmos eno de na dru otina ye yiem waso na pakan baby a mefa bia menya dru ni bia nom enye ni tompo ubenya bia nom baby a ena se baby a wo no bre ansa wonya bia ye mo akonya ye be on package no e say hepa plus 10 pavi 10 plasmos 10 powerful instead say be 600 no ye demand 500 wow ye be say delivery the amount say mpo baby a wo no ye agent anase de oton bia obetumi de man 500 eni ho a yenye de beba emo akwa akwa for station ho a ntua because person bia nya Ghana so mfa so mo adwene Ghana bia nya binom eni tie ne de ye wona to pa ye ho ye woni nsu ahoden ne nso ye pe na wa 2025 bebi gu wanu mu de wa ka se de ote this year no wa ote ne ye aya obu ho fra dog aduro ne ye pa ma mo nsesa mo nsa ade ne afi bia be improve no yes ye ma hoden no kosoro ko gibinom powerful fa ne se wonyare wo de fa ne se wonyare o last no bi ni mi di nkomo se dog takra de se de cholera abai de gi se ye wo horo ye nse ye nam se hwe me ma tena takra de akọ school 3 years anaje omudi omhu ni pa but hwe cases e fi ntupa se ye nya ye ti aboabu no ye wo horo ye nse ye sen anaje fo na ana ma honya den sometimes enya just in sa ohuro o well being no mani me pesa me frɛ wa da be no kasa ba me o number me personal lines ni 0542 77 85
8572 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Oh, Manonia. Yeah. 0542 807 907 0542 807 907 Kai say a Hepa Plus Pavi and a plasmos Jibinum. Medase. Yankupon sha doctor. Amen. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband, and you also woye Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada woni mfie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Efri na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabron so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum diagu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos wa ye mre future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema wo benya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa
Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni shehene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfansa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid meka jade emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya akuponcha esesetika ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Evio Enumero Mehu wo mifia hebia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika kama wutimui enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL in Nchempe or Sekwadro area wa Emma Renfio the Pedriane Kania and Yeni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4 Yadamose Yakoya Yaba aha ya 102.9 aha eye OTEC Asem Beba Dabi Jumadie no ena wasungusua ena wiei utie ena wiei ohwe show nenso live wiei se uwo Facebook ne so ana uwo YouTube ne so a ye stream show no enso ewo so ene ubetumi ajoin ne ye ene Brobe Steven owo de na dwenkyera ba ene o si besinti nipa kumnipa ensem ni bi ha unruly Saibo ene o se father good afternoon my dear what to say o say nana kwaku ene o se yes nana Krobea I suspected say na yes akrache na wono an na yes ade no enipa yema yaninna ho ewo nioma bi ho na se ya hweya enipa nye odi Asem Beba Terran o se yesiama o se yelo na ya Yaw Asante nyankopon hira no abedwafo nyina wate ene Amsterdam ene dwumadie no oye live wa yensu yetio Esther Safo akere ene o se good morning my sweetheart good morning dear nana ene yensu ye hwew ewo United States of America nyankopon hira Esther
sɛ na wie wo nso wo so na o monitor ye enso free ho. And Priscilla Pokria, and was good afternoon. I really like the show. It is full of wisdom. God bless you. Yeah, that's it. And I friend Mugabe. Me so me wo pankronu dwom. Me ne Pabobo Lucy or therefore Abu and na Jeff no nyina. Ya wa ahoma so ya yenso ye tiu na ye hwew. Nyankopon hyiraw. Okay. Enkoma ye kobo ye. Oba de akia me wa ha. Obebam na yako asɛm a ɛtoa so ɛna awie yi ɛnso so na nadai metufo na maka kyerɛ wo sɛ ɛnam sɛ yadeɛ bɛba na yadeɛ ka yɛn ho ɛwɔ akwaduasa hodoɔ nyinaa mu nti no ɛyɛ ano ahwɛ wo ho yie na saa bere yi a yɛkasa yi ɛyɛ akyɛkekyɛke wo ho ɛnsɛ sɛ wotena hɔ na woma yadeɛ no kye wo wie ɔho woyɛ wo ho hwie nyɛ yie no wan hwe ye de asɛm pa kɛse na de bebre wo enti na wie me kamfo Dr. Dawood Herbal Hospital enso de amaw sɛ wie wo de sɛ wonyare kora pass by wura ho twam na kɔ ho na won mo nkyekekeke wo unipadua mu mfa ma wo sɛnte saa nso a yadeɛ bi ɛna aba bɛto akyew na wo ye wo ho hwe a enye yi a sɛ hwini doctor no papa no wo aduro oni papa no nhia mompu ni mpu wonya nhwehwe mu mfa wo hawo a wo de aba ne ho ohunu saa yade kro ana ohaw kro ne kofa bai no mfa aduru nkan papa na ben owaduru osise hwikwayem enu obowura kopenro na wode bre adasa enti se esikyire yade e haw stroke yade e na akyekere wo emoja broso hepatitis B ana enemu yade bi no akote eye ulcer ana wanya prostate mu kokram ha wode no de se wo enlargement prostate na ye kese a ni nyina no ba papa no owaduru bema oni oda oba tumisi anso hunsuo entumi nyem no wo sa ni peme kasa ho se wo ne Dr. Dawood nhia oba sebe wo nso bema tumi no nhia kama ne ho eden kama ensuo ne nso ano eden kama nanso wode maw kura no a enam hawa e wo hunti untumi nyem wonso wo peba ni bio bra ne bepa ho amaw e wo Dr. Dawood nkyɛn bema bi wo ho oseme nso me bema na wu wa wote ase o honam akwa eye dai ne bi frim sɛ wo ne papa no chia o waduro obepagya no agina so pampe pa de amaw de sɛ nkyakere mu den no na wonso atumi ehunu o hosop wati ase bra ejeso krapa edane a enka ne na metro fm ni wom no saa dan no amu an yedi adwuma ejeso krapa dane enka ne na metro fm ni wom no saa dan na amu an yedi adwuma ye number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681-717. And now what is ye Dr. Hepa Plus ebon komo kire se ne ye yawada na adofo se nura papa no kan ho asem no enye nuo nketenkete eye nura ano ohye eye nura se wunya bi na se onomo a nokre me hye obose ebeboa ugenua well being no ama na gina brane adofo yade ya yade bia bo wahwe ho wa wo ye ho hwie nye yie wa wotumi hunu woni padua ni mu se yade edi wuso atrantwie ebo ja wo kona samba foforo ofre ni nuanom ba so saa onua kona kope de fie som 3 eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos no bi na nonom na wononom ebe supporte unipadua na hoden ama agina brane prekope be bia ye ton no bia se ne Dr. Ben kan ye no se wuwura mu a ubenya bi one papa no be kasa mi tini number ni mu bio di amaw eye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 ofresa homai na wone ebeneji fo kasa enchiremu bi ehia wo na pese ote no wo be chiremu nso de yabawo na we Volta Real Limited nso yetu nsuo ene oye oba oye bema uhia nsuo ewo ofie a
enye obi a na sese ofrens o metu nsuo ma wo nkwanchefo na dɔɔso nkwanchefo no o ma dɔɔso ayese owura bi a enche yɛbɛyɛ ho adwuma ate krache yɛsɛ wo tenkareɛ enche yɛbɛyɛ ho adwuma me adeɛ baako a mechi ɛwɔ mi wiase ɛne sɛ wu sisi obi wu sisi obi na enipa no ka na wo sɛ ka kyerɛ nipa ne sɛ me de wo bɛkɔ court sɛ wo ka asɛm wɔ yi a me de wo bɛkɔ court na wo mi hwan na suro hwan na suro yɛsɛ wo bɔ dan so wakɔ akɔgye abaya bi a ɔwɔ Amsterdam sika emfie mienu nie hwɛ sisie o emfie mienu nie sɛ wo kɔ akɔyɛ abaya na adwuma wanyɛ o wanyɛ abaya ne sika no a no watua bi aba bedru bi awura ne sɛ wode afa me sika ma me ɛno nso adane asɛm ɛnɛ mate sɛ gyata ba afrɛ wo afiri nkareɛ hɔ gyata ba frɛ wo a wo wasɛm a wo ka ne sɛ yɛnyɛ ka asɛm na ade yɛbɛkɔ rache yɛbɛka ma ade akɔ court wate yɛbɛka onim sɛ court yɛde hunahuna gyata ne ma wabɔ dam hwɛmanim akina ga ne maame bɛba wo bɛte wo dwɛ ɛwɔ ne so ate mo yɛ atiefo hwɛ nya wo ma wo gugu social media so yeye sɛ wo mo nyina na yɛ papa o ebinom yɛ ebinom nyɛ mo mamani na hɔ na wo sakrat wo dia wo yɛ bɛma yɛn sɔre mfra fidie wo esu nkodura nwumre memfrɛ nka asɛmpa na tena nkareɛ hɔ keka kɔɔto dinsamfo na abɛte ada kura na nemre wiase nipa binom ɛyɛ aborɔfo saa wo dia obɛte akina obɛte wate enti volta drillfo one wɔnom nto kɛse na volta drillfo ɔnom moawo sɛ wo hia sɛ wo betu nsuo ɛwɔ mfie a ɔnom w'anim nsuo ne tu ɛyɛ volta drillfo wakɔfa nkwankyɛnfo bi aba ama wɔnom aba bɛsɛ adwuma no adwuma ɔmo yɛ nsuo kura wonya bi ɛbrɛ nko a na wo brɛ frɛ yɛn na yɛnsa mesiesie ne kama ɛmfama wo ebi wɔ hɔ a pɔmp nam yɛde bi bɛto mu ama wo ebi wɔ hɔ a pɔmp asɛ yɛbɛsiesie wo hawa a wanya wɔ hɔ no nso no yɛbɛsiesie di ama wo ɛna wontu bi nso a frɛ yɛn ne yɛmɛtu kama paa mfama wo yɛaso yɛ ɛwɔ Kumasi ahodwo da aban yɛ main office ne hɔ ne wɔ wokɔ sunwan tachiman ne dɔmaa nyinaa nso a yɛwɔ hɔ na wo nso nsuo adwuma no woyɛ bi yɛboa wa moa yɛ ne yie enti sɛ wo pɛ rig machine yɛ kama o pɛ rig machine a wo ni volta drill fo ento kɛse na wo ne yɛ to kɛse a yɛbɛpɛ ne papapa yɛbɛnya ne papapa no ne yɛ de ama wo yɛ number yɛ 0244 299 520 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 ofrɛ saa nɔma we ya volta drill for bɛgye so na wɔne wakasa na deɛ wonte aseɛ bia nso no wakyerɛ mu nso de ama wo ɛna wiei awurade fie heba center ɛyɛ Dr. Amankwa ɛne da no sɛ oba Kumasi kronombo sie Red Park a ɛhɔ na Dr. Amankwa wɔ na utie me na wiei na woyɛ obi a wanya haw bi ɛwɔ utiri mu a etire ano ɛse tɛkyerɛma ani aso ehwene different akwa ɛwɔ tire mu sɛ wo problem wo mu bia no a ɔwɔ aduro nwanwa bi a ɛno de especially made for tire mu adwuma nko ano ɔde yɛ awurade fie heba center woyɛ obi a wakote enam yadeɛ emojabroso ɛtwerɛ yadeɛ typhoid ulcer sɛ 3D yadeɛ haw ana stroke nodwe aka wato fam wontini mu twetwe anaasɛ wayɛ mmerɛ wɔ mpam o paawo unsebuo mu nyɛ wobɛda no anya bi brɛ awurade fie heba center na Dr. Amankwa ɔmoawo wate papa ne number ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 awiai ɔba ade akyia me wɔ ha ɔbɛbam ɛnkane no nana yɛde kɔɔto ehunahuna radio fu na wo enemre wote Ghana how de yɛne a yɛ social program de masa yɛmfa kɔɔto ehunahuna yɛne o me de wo bɛkɔ kɔɔtrɛ
o de hwan be court dwene wo boni a wadie na de ene me ma free sa brei enkosi na nwumrei men free jataba na ofro na men kan sempa enwene kwampa abefa so ade ga ni sika ebe ma no wadwuma na ebegu simple mone nam ho na mu bu amanfo sa abruchirefo ya amon so monye very careful nyasa mo te dase abra na mo ma mo kura so e wo nioma bi hu na wo sa krachi we die o won kawe e kire nyambo a wonni mu afreja taba na kire kwan ya befa so abetua ga ni sika no nyasa onte Krobea nka o onte menka afedi a wo bete ate ayese oba de chiame agra ayi konfuo bi no wo mamponte kwa yi so na akwa di nkwase asem na me nya no wo hono mo satam kra de ani ewu fidadam me ya akwa hu adwuma ene e fra akwa yi ba be kire wu nsemu na be ka wasem a hey Krobea wo ba kuma se da bai unim sa me na wo de mi di hu beji udi akwa ne hu nti mi di gidi so ena say hey konfo ene me de hu so beji di so ampa mi so si ni so the next day come say be so kai no dimirika satam osei ye ne a osei marketing was every American no dimirika fa back door di dwato ko si was so ma ye free nipa ne tena ase pa chaw ye asisi anu odi sisi no ye hu adwuma na wote wo court ye de court humehuna social program for menye bi da memma obi mfra wa we ye social program na menka se me de court humehuna no ye mfa humehuna wo mo oba de asem wo asi wo komiso no ya na wo show video no ne pictures ni bi ama amanfo so asem yeah betcha ya TFO nyina biskona okay honesta chia mo wie akra ma menu a awrai kwotran ne kura no nani ban ho sontem se wo hwe enkomo a ye ne omu di ye no a uhu se okoya okoto se awura no tie kura ho no wa mananso ho a nani ban ho so se bibi betimi esi bibi timi si amasa asese no wote ye me da mo no oda ya be frame abusa me timami ntu anamo ende wotie ya okokusa ase hene a ewo ho na okaka che ni se me ba ya wura bi timi me ho se ni se ena kusa ase hene ni so ma ne ntena ho na wono kwa no ye mo ne chem so obo ne chem so otimi koda wura mu nansa enti wakotena ha ukotu no na wa hwe yi a wa hwe a we die na anya nansa na okokora na wa ma biu ana okokum no ho enti wodi amane ntena ho eno na science ama me we hu pa ka anya sanka asemi ba ye no enko ne nipa aposifo ebetake no pa enti atiefo mfa we anya asua de sese obi ba wo nchen obi betena wo nchen menka se wanya adefo de efsebe Krobea Asante kotoko se nipa ye mfa na saase de ne sane ntino tuwa na mo bi asase mba wo benya baabi edi ho atwitwire eze maame no unununu na engosi baabi a every say otua na mo bi aboa ne pa to bi betena ufie o mantemo ukrom na se bibisa tua na mo bi na asemba ye bo odin a wanya baabi e de atwitwa age wo ho akura enipa bi kro no nso so we du baabi akro we nti na ho say yesi obi ko wi akoko ane ye de na atum mfie aduonu ye de ma atum mfie adu no ya na judges ne ya na omo ye omo ayi kwa o eni je na abufuo ni na ya na ye omo tan obi jisika kesi billions of money when yakura anya 5,000 enketo afo no om na pay 5,000 no na wo besi aje sa wo san so wo be so emudru ansa na wakọ asa akoton besi ahia e na woton wa ye de be ma na besi kono ni nyina na ebuo ni nyina akora no e na ye sei me ka asa ye penso ni etwa no koko chense wo kwa na wakọpe na wabade ye hwane ye no wone bo wo hwane nso so a koko chense no eno nso so wone bo eno na ne yeton enuru manso a no wadi ano na se wo hwane a wo mum toto ne sa no mo sini buom kese endi o hwa eye buom because obese na gu ho no bese na nya bese mo no eye bese a ya hye hye sa na etwintwam na mu nsuo no twi ndi mo twi ansa na so mo de bekosrem ani Nigeria no a wo mo de akọ endi o hwa we watoto de asi buom ena we hwa hwe die yehu ye politin bese dodo se na bekom
enya botokra no waka say bottom mawo polythene black ibi ndi mfa nse kesi ye wo mu no kra ahehia na bekom ya wa nya bibia anwia we hu ene wakowia ya we hu nti wosan kokum nipa na me de me menyi ni se ebia eye bese no nko anti no koye okopa awura no we no ebi kura no a wota akọ ko se nkanya sa nka hu se akwada mfie mie nsan ko mfie nan no oniw na ofa na nka obesu obetia tiem endika bra odini ko duru akura ho no nka ade anche mo mu so wote wodi nka obetia ne se akwada bi su ena nka ombe sori anadwo no omo se ye sori ye no ena enipa ni dwane ye wedi odina besi wa ma natena wa ma ade ache ade ache ye no mko hu se akwada bi tia apa no ho endi akwada wonim wo no wo fa na onye din obesu endi obehwemu no ota akọ woni awura ne ye free na emom bia na nya wie no na owe no na ada no de oye na adwen se obefa bronya ho no awe krakas obefa bronya ho awe akokọ eho ene yem se apre ni siye ya ekoma ekum no enyina baae na so hwe nyame anim pa se bisi we ho ene nipa kura ekum nipa de a enye ne nipa kura so twen so papa wono bisi a enuru boto enuru na we bisi egu ekura no muru mi yenu kura bedu na we hu ndi bisi we egu we menyi ni se muru mi yenu kura bedi na nti se we hu wa hwe ekum nipa yenu ama no so bi ono mu firisirem ba ebi ni ana no amuna de ye o ebi ani o be man na kopa ba bi ma wo setena ha na ye adwuma ukoye adwuma na sika ba ide a wo say akwada no kura me say eye oba no kura me na mfa ma amina nso no ye kuzase vie miensa o ye kuzase o da bi onye kuzase me sero ko hwehwe no ye grusi kuzase ma metwa kuzase fo di onye kuzase ni me sero onka wo mo ya semo ebi ni o woni be ma ne tie menim de na be ma no de ye no na otie be ma no so asem no so a o se ebra ye awura yi surgery no ka so omye ntumra fie na omo home ena awura ane se oma ena ono de abufuo go bubu dan no otie nkomo a tani ni di ye no a ena go bubu dan no ehu ahi no se ene menzu efie nzuzu a mema nsi ho ene amia me ha ase no akopem ba bi atana enti eduru ba bi a ye nuanom nso siremfuo no mema ni bi nsusu yenzu mfa ye kokonya ade obay wati akura ho a nga betimi akọ na agya wakwawe wa ade o wodi abufu akobubu na yegu na minya ono nso nko ama ne ntene kura ho eno ne be ma ne hawe ma ne kobubu na nu ntine okobubu ye edisoration ne bai okay ye dia kowie ani okay wati wo akura de anim se wati wo akura obi ye bibia onim se wati wo kuna akura eduru bra bia obetumi akọ ho so hono eni duru bra bia ya mfa abufu bebre enye ena ye nuan nso mo ba ya mu nsusu se mbepo mo betu mbati mu kunu mu so atua mo nya sika kakra mo mfa wono mo nya we eno so enye yese na awie yi hwe so we ka ba maka wo ho a enka edin se nka sa nipa kro enka obetimi aba ho se obeye ni obeye yi ko ntimi da ko ntimi na so se ewi ase ewe una wagya wo ma wo enkwada nsia nsia ba ko ikura na emobo se sa akwada we se ote ho ena ye ku o ma me pa ma ni hunu bi a sa kwada we adwen ben ye bia hye trim ni ye ne adwen papa e beba ni trim no e be ye den utira nyi ye ni trim be yesum manim ni yakumi ma me hu pa because de wo hu ni moja wo hu ni kwan fa so ye de o ma me fa so no e ma wo nya tema ma obi bia bio sa ankrofo we ne se ye pa obi akokonto kwa ye kope wo mo no dise nyame amoa ebia na eja wode ne ko share baabi ana no wada na wanhunu dia na emom se wo huni pa dia me kai se akwada bia ono kra de aboaten na fro ne maame e wo wuram ono maame no wode no asi ho na aboa ne fro no ye ya na oprepre ye wantimi na wo wuye akwada na nsi ni dada mu bio oye nyanga sa efise o maame tiamu o maame pre o maame fie ni nyina na akwada o mo koye no ko wuram ho no na akwada na da ne maame eno fo so sei ena maame ne wu
akwada ne ye basa saa eye se yarefo no saa kopim se akwada no edi wuye nti bra bibi se ebesi na akwada wo ho no ya na nta amfa bibi pama me bompa ye se bia na akwada na bia no wada na wa hunu dia sa anye saa dia akwada we wo se enipa ma wo mani kono anye saa dia beba no enye papa akra yama abusua a wo mo de hye afiri mu no nyina ya akọ dia wa afiri mu no so yama no demrifa edue ọgbọ abịa chiame enso adwenkyere eno no na enawia yi yenia yese papa CDK CDK mankwa pamfu akase ni mu ne wo fa ase afiri mu eda fom nyankopon ya adomo a memene dai ewo atwema mem school park ne so ya aboaten ene papa CDK wo fa ase enti papa CDK ni eda kotomu jemu ni wo fa ase ni mpo da fom enti papa CDK akra yama yakọ hyeden nyankopon ya adomo a memene da yabeto afa ho de besi yabeto afa ho akra osahene pia yesusum tawachi tenten pia nyankopon hyira papa CDK enawi akro ya nso mia minua ba odeshi na no na onso ko wie wo maame de ode ya ma onso yakọ pa na yankopon ya adoma ode ya be kasa wo fom why ya be kasa fom aboboso pa ya be kasa fom timo a mutumi nya adaje koboa mia minua ba ode nyina no yankopon so nhira mo nso ya be kasa fom why ode ti awiai adofoni adehye enra ye bonkobo bi ewe afidie yi so abrantie bi a oyala tani ofri Nigeria alata chain so preta otwa beams ewo policy ofri ni manmu abetumi anya akokodro ewura Ghana yenkwaye mu wotwa nua krachi ede azan aba na dwuma yi ema nipa wo surprise na dwuma sabi o okodini sika ema nipa no ma ye beche no ye beche ni wie ya wabenya mpena wo Ghana ha wo wie en wo dimirika call krachi ebi ho ko ka kire nze krachi Nigeria woga ya che no tie ne eboa na yenkoyi no enu okogina okoye agina mu ma nipa no ko police station ye say ode ene ye wonya adwuma no wonfantete adwuma ye ni mu no another cheresan by ena say nipa ya oba Ghana ni sa ko hu no ena okobo nipa na wodi nka che ne first one na mane so ye moa no se be ya obepie no abetoa wadwuma ne so no nkogina mpepa yesi 60 million bye ti ya adwuma na fatete afedie tete a abedane asem ema owura no edi nkan ma ye che Ghana ni no ekọ ye na posi panyin otena asem no so no se he oga Nigeria na wo ye mafia sa na ni patena wiase ye hwe de guy we dia ye wo emoa waboa wene wo wakọ akode ne ka na wonu akodi agina mu ama wa wo betwa entro de ato ne so obeku enti emfa ne nkokọ mfa ne nkoto mo no pam oga free ho se ko afedie oga dwane free kurom ho oba ya ode krache no akwa ahemfie ewo adanse akrofrom se krache ne mpese obetena otata no akrofrom nkranza ho enti nananom hwe na asem no krache no se okofre Nigeria ni mpna ni nua ene o se nananom afre wunua ba no eya adansidie na mom ka kire wunua ne se ahemfie na wo kọ no de wonimu eye nokore no ene wonkoka na se wankoka mijama se manyankopon yese krache no kan se yi no kudura ahemfie no yese wabodua ti ya charge ne 40 million enwan
pa etue duane bi akɛseɛ na baako yɛ sɛ 6,000 wo metua 9 srɛsrɛ mu a yɛde hyia tum wo metua 20 enwan mienu akora wo bekuta baako na mutuma kuta baako ne de anim akɔ ayi yɛde bɛkɔ ahivie hɔ yɛbɛtɔ do hɔ ya good enti enura yenua yi wɔno nso bɛyɛ yi wotie asɛm ne bi na wɔse hɛ Ghanafoɔ sɛbe sɛneɛ yɛnhyɛ dɛm nim Nigeriafoɔ no yɛnya ahwɛyie Kofi ho te sɛ nana Krobea na mi adom bibi abɔkɔ deɛ wo watu kwan akɔ Nigeria mam watena hɔ da bi twusu baako metu kwan akɔ na mentena hɔ da watu kwan akɔ hɔ okay he nana wo kɔ nana me kɔ Onitsha Onitsha ɛno nso wɔ Nigeria hɔ bi River Niger Ultra River Niger hɔ na wo kɔ Onitsha ana me kɔ Ibadan ana Lagos Matu ɛna Lagos Matu ne nyinaa wɔ hɔ bi deɛ na wode kɔ na you use product be my Unilever for branches be a fatty acid ɛna yɛne ankasa yɛ adwon wei ɛna ɛfrɛ baako bi nso sterling ana share butter enti na yɛ car na mode kɔ ana okay ɛna mode kɔ ɛde sɛ wobɛwura mu sɛ bi a wokɔ a kasago bibi mu ma me menkane na dino na metumi aka bibi akyerɛ sɛ ɛnhyɛ da nyɛ den sɛ wode pipes ana wode kɔ nti deɛ ma no yɛ den ne yɛ Nigeriafoɔ na ankasa no a temamufoɔ no a ɛwɔ kuro no mu no wakɔ wura mu awie no wofiri sɛme bɔda ne bɛwura mu wɔ Lagos no wa ma de ansa wontimi nkɔ adai agye sɛ o ma de sa wɔn bɛ robo ana traffic no udi traffic ne so na wɔn robo nti the only thing is ade sa ne kwan ne dem udi traffic so ne robo sɛsɛn wɔn bɛ gye wo ho ne anya hu sɛ Ghana car number wɔn bɛ nana ye hu ne ma o de mi ka metimi aka bi na me ni kan kan sɛ wo free sɛ me bɛ border na wura mu a ɛwɔ sɛ o park wura mu anwumre bɛ 8 o'clock ana 6:30 ɛwɔ sɛ wura mu ɛkɔ gina baabi ɛma ne bɔ bɛ 10 asana convoy motu na wakɔ gina hɔ no area boys nya hu sɛ Ghana car na bɛ park ya na o ma frɛfrɛ o mo cruise no o mo yɛ ne sɛn o mo yɛ oga Ghana man don come o me una come we go chop money so o mo kan sa na mete sa na maka kyerɛ driver for so obi anteku mo obi ayɛ mo nhye wo mo me ne wo mo de besi ani nti mo de mo nya abotre enti na obi awura ne kam ebi wo ayɛ 16 cars enti me nam so saa na me ka kyerɛ obi ase mo obi anya de ensi form me kotre battery enti car 16 trailer ne nasefo bi yɛ on sɛ ɛyɛ tanker enti tankers ne nam no aya na yɛ Ghana for no be brainim sɛ ɛyɛ petrol ni diesel nko na ɛfa da bi wo he ba adwonwo anwa flight on nyina no na ɛfa ba fafiri na ya ha enti yɛkɔsa na mama wo nyina ahye obi akɔhye ne kam na ma face nkrofo na ɛba no omo ba omo se deɛn omo ba omo se oga you go pay money or you no go pay na me mebuza say why you go pay money for what reason was say you no go pay or you go pay question na me maka say I no go pay or say then you go see now this land no be your papa land so you go pay this land no be your papa land so you go pay so e basa na ma start enso ha mani aye de egu wo so so ntimi ha mani gu wo so wo ba form we so ba kwa frame akogina nche wo say oga you know you no go pay money these people they go beat you and I'm say na ma catch me so me the broken na catch and say they no go beat me for what reason I never do anything why you go beat me if you need money just calm down say maybe you need something to eat then don't use force na ma kasa actually bin say or say abeg this guy don't talk sense so me wanna come no wa frɛ mo nyina ntia ya o me say cars ne yesai yesi bia ye 16 and na 10 was each car bia no mo ntua e bia 20,000 naira mo move na ho no ma start ayi nsekai ayi nsekai ho de wan ntua serious o tie nyina mba jojo no
Ombeto jota. Enti e ho no bo nsa do afo ni bia Russia ko police barrier because we try barrier na so ko gina na ade san wako na boys ni bia akọ catch police for say mo mehwe de mu kromfo ne ye. Policeman be catch us say go settle them o ano won wahala. Go settle them. Police ni be catch us say kokko mo mo sika san onya kwan akọ ye de nothing concern on now. Sa na omuka. Wow. Nana ho hu. Okay. Eye. Menka hu de bio. Enti se wo hu se san krofo Ghana ha ye ka business pa o ma gye aboso a eye charger ton pushi truck no the charger ne phone accessories ne nam. Se ne onu tumi nam Ghana free ene se ne mo koho o de toto ho a ya wo hu ne sen. Nana Ghana minka ne say meninka mo ye krom Ghana na nkasa no eye omanya watete ahoho ene timemufo ana menka ne say Ghana ye miankasa no sometimes me drew baby a me fan say Nigeria Niger ne nasefo na no say Ghana die a peaceful country. Nigeria wuntimi nya saa de no ye ko na me ka say ye ko no company na yakọ wuram na ye ko ye offloading no with product no obi antimi pia bontin o wuntimi wo bede no wapie wuntimi mpie because said you mbesi achewa abo no usika wo hu nyina mbeje wo mo ba na wugina ka no anti adofo na eno mko no bi wo ha ne kam no pesti ye bibia na wo kwa toilet deal no sabi sorry to hear from fine opeso jaw na ya roba ni no ngina ma o wo se ne ope nairo bag bi now dia se nanim ho na on se ka no mattress wo a bed wo ni ade ene ho na but se ofele wo ho a mimi se mitimi nye nti the only option na mitimi ye ni se me fa ho ka na ekọ no me bie gate sei na me de nan asi mod guard no ba bia tie kese ye ne hye ne suru sei no na ma wuro na makọ hye azo ni mu ye engine mu ni nyina na ka na ekọ was car 16 obi ambeso obegino because wo gina so akwa no ba yira de odin kan no escort no okọ na ye yesa no ne ye ekọ nti oni cha no from Lagos okọ no 1.5 day journey nti wo nyina non stop be kosa oni kumkura na also move na adeko cause we gina seka ya omtimi block road no a double road so omkwan na emososo nyame anim no kwede omkwan de emososo ombe block one side na mo amko mo amba nyina mo abefa one side na omanya kwan awrobo mu yie ese omuhunu de ye Ghana number de a ene na asem na si ho na omde nseka ne ma wantwia okay enti sane ye treaty wo mo e wo Ghana ene sane omu treaty yen ewo mo nso mamu no ye de toto ho e be kasa de na ye bebre aha ne ye chain bebre ye omu yie se aha de Ghana ni Nigeria ni bia ni wa wanya say experience ni bi dan se wo hunu bi sa e ya net wo say ya na makoma last week or so get be din kwasa sorry to say that here from fanche wo dim se hunu dim panyimfo ate wo social media omo ankasa nkrofo no asabi no kora ni adwene papa wo mto ma hu say de ga ne ye no Nigeria wontimi nkodi sa ansem hunu no obi beba bebo otu akun police ni nya ori me se papa me gina ho na obi de iron rod ko si Ghana ni ha me ha e boss o man call form nya se me twan through any say obi a odi kan we Nigeria ni de car bo obi we nyina car bo obi a ho mfa no utwam ene traffic cars na be 100 obi a be fa so papa mti Ghana ni na koma ontimi na oduye no page ni pan se wode ni ko police station e ho na police station wa no ko bo omde ayon road ko bon ha me say adansefo bebre o hwe jaton mo hye no kura ye bedru ye du tema e free zone no mo se chale adwuma we dia wo se ejayo because nipa se mo hunu obi aso rafo ne sanso obi aso hu ye ti Nigeria dia ono Nigeria ni kura se oba be dia dance aka de me kan se no kura na meka Nigeria ni enka se metwa ntoro da so obi wo ha no otie program ya wo titwi a o me dia dance se me bo Nigeria ni Meba. Dr. Emmanuel Mensah, Doc, akwava. Me pacho fine. Opanyi na umpum to say. 20 pacho ye hu ye pa. Yeah, ye de nyame ase, ye nso ye hu ye. Ena wiei omi hebal. Ye no asia uwuram sei a. Ye nim wadwuma. Ena ye nim de wojo. Nti ye sese ye ma kwan. Ena menim metiefo aye krado. Omi hebal. Kabibi chira bene metiefo jo nana Krobea ye da wase omi heba fo da wase nyame nhira wo ne wahwefo ene wetiefo nyina ami me pa cho baby bia wo a wutie ye no
se wo animu ha nko ade a ene awie watodi isan se ni pedua ne kanea ani eno nti me hya ase no me hya ase firi se ani no se e be firi wonsa anani ni be fira ye wonsencheni bi wo ho a ebeda di woni pedua no emu ana wani ne so ene che se ani no e ba be fira ensencheni no bi ni obi wo ho a ewiem ye ne fitaa se de ebo asengusie no obi nso wo ho a ya na se ensuo eta anani no eso obi wo ho anani no baako ehunu baako nso so ehunu obi kura nso wo ho a ohwe bob a obi nse bob no na bob baako pe na adane mienu ana ase miensa sa wo ha we ni nyina na eye ani no na efra na ebo wonka ye obi kura nso so wo ho a so obi firi echire ba obi hunu se obi na eba no o sha atade kokwa na asa atade tuntum na nso se nipa no amen no a onhunu se eye kofi anase eye fia ni nyina no eye ani no na efra na ebo nkae ebi a wutie me ya na ewiem no ayo te se de nyankonton anase ohwe bob ase bob no ehye ebomu anase nyankonton emu eye ani no na edum anase efra na ebo nkae enti se sa wo ho a me bob so enu se wuhunu bi woni padua ni mu a entwa me ani ni mfra na waba misrow fame number no frene bra na Awurade mfa ye nso emwa ye number no eye 0550 57 00 75 0550 75 obi wo ho a doctor kan kire ne say entri no a efri na adwene mu eba nani no eso no obi wo ho doctor se entri no ebi ho akeka obi wo ho se entri no mu bi atete eno no se enya bibiduro ne de be ma wo a me se wo be ya ye wuntimi isan se media me kan no esi amanone kura na me na me send nruko ho dance no wa ha esi amanone ya no broni ntimi nka se entri na efiri wa adwene mu ba no obeye surgery wo mu ana operation enye ye enu nti wo ba ye nananom na wa ha ba nru e friend 20 ni entri ni bi ho tete entri no ho keka ye de 20 ni ye duro mawo na entini keke si ani eni di se doctor say pressure aba wani so untini no ebi ho aka ebi mu atete a fa number no friend bra ne ye ma woduru na ho nto enu akiri doctor say wani no glaucoma na aba so doctor say ete aba wani no eso ana say pressure na aba so ewie wadi loto fa me number no friend bra ne ye ma woduru na ho ento tiawa obi okura so ho a ani no se obi firi chire ba obehunu se obi na eba no wo sha atade kokwa na asa atade tuntum na enso se nipa no amen na onhunu yiniye se eyekofi anansa efia ubonse ase nipa na eba nani atutu ana nani no nanim dua na yetum bisa onhu nipa nanim enso hu na atade eye ni no na efra na ebo nkaye na ni titru kura ne se o pressure anansa diabetes ene na te se bedum ntem kora enu ndi so sa ha ibia fa number no frene bra na Awurade mfa yen so emwa number no eye 0550 57 00 75 0550 57 00 75 obi wo ho anani ne ba ko hunu ba ko nso so ehunu mesrew sa wotena se a de afra no ana de adum no a ehunu no ebeba beka de ehunu no ama wani ne mienu nyina no afiri nsa ama akadem enu se wotie me na se wani ne ba ko hunu ba ko ehunu a ba ko no wontimi mfa nante ya dabi de adum no ana de ehunu no ebeba beka de ehunu no ama ni mienu nyina aye fererere enu ntimi serew fa namba no frɛ ne bra na omi herbal clinic Awurade emfa yenso emoa enu akire no se wutie me wo kompo wo asthma wo stroke kompo asthma any stroke sa wo how we say no uba eno no se mekura mini ho na se menkura na ma oduru a ho beto na stroke no se eba bechiwa ensenkyerene a ekire se stroke eba bechi nso enie ubonse odo na si fomo a ubonse ona mu no ebetima ye odofo se de wati afufuo ana mattress ana se ateche emu ono eno no ye stroke ensenkyerene ba ako eno no obi nso so ho stroke ne beti bonse na na ho ehyehye ne se de ode ointment ano odene asra ne na ho a ebo ho no
eye stroke ni bi na ebo wonkae no obi so ho anensa ne nan eye ni titiriti na sabi misra meka oto ase bo se etwe ten wotenatena ho a na ni tituru pan so wo pressure ne diabetes e de wo beto dem ama wera ho na sa wa ho a mi chechire mu no hye ase a ya na enipa bi di nsem bi enya me hwe me di entimi me wani beba ho so no e de okọ na e de wa kire se de be ye wo no na re ho sam ne se e de woto fo mu timu so a na enyi wo viri asase so ntamu wan kasampo nya ya nka akọ enka wokọ enso me se emfa wo nkọ da na emfa wo nkọ no so wuntimi nante nso wuntimi nante me se wan hwe ya wo ma ebepo onananom bepo enso ma na utimu sa wo na hwe wo mu wo mu ho kania enso ne apo because of stroke ninti enti me se unsa wonsa yo titiriti wo nan yo titiriti wo do na si fam na yo dofo se de wotie fufu anase mattress eso no wo nan ya na ho hyehyewa na ni tituru pa ne se wo pressure ne diabetes a de make kan eye de mahunu ebi atoto manfo da na said enipa ne ba na so wo kana asem na ne yere ne ma ne kunu ne ma ayi na ma no a e wa bra sa wo hawo no ba ye na mesero fa me number no frɛ bra ne yen hwɛ na ho nton empampi no obi wo hɔ a titru ne ani a sabi edum no anasa ani yade no ani stroke yade we echi nipa a yetimi kura nana obi wo hɔ bɛba no wɔ se me ma no kura se ma ebeyifo enso na nye bayo na arehosem ne se wo haw ne ba no ebo wo nkaye de se de mi chirechi mu chire ye na enso susu se enya ade se wo haw no betimi de wato fom fa me number no frɛ ne bra ne ye nhwew na ho nto number no 0550 0550 57 00 75 0550 57 00 75 bia wo fie no ekọ nanim na wakonya ka nkwanhia ama nipadua no obi wo hɔ a ne nan mu bu obi wo hɔ a ne sisi nipadua no okonya ka nkwanhia no doctor ahwɛ no ama no ho ayɛ ne de nenso ɔnante a ne nante ne nsisusu ohwa agum ne nyinaa no fa number ne frɛ ne bra ne yɛnhwɛ na ho ntɔ yɛde awo asere wakyɛ nipa to tienie awo yɛde asere wakyɛ ɛno ne de mɛka ne sɛ bɔmɔde na fa me number no frɛ ne bra ne bɛgye wo betiawa obi wo hɔ a doctor kan kyɛn sɛ ensuo eta na wodie emu obi kura nso hɔ a wotimi nyinsen na emu nyinsen na nyinsen no asɛe obi wo hɔ a doctor fibroid ɛda na wodie mu ɛna obi kura nso so hɔ a mesra me kan first no na osua no ko school no wonyinsen a na wayi wonyinsen a na wayi ɛno wonya akunu yi no wo pɛba no a nyinsen enka fa me number no friend ne bra na yema waduro ye wonu bi kura ho aya ne wo senka me kire na afidie so bibi de sa woduro ni woduro bi wo ho a e wo senka me kire na afidie so na enso so ne nomo no ubo nsa wo be kire bobo nhaba ni nyina de ama na wiye ne nomo no e wo so wonom no e bi a cap half no wo se me konom no e mama o esanso na adwen chance wo penentem sure and obi nso ho ahaban no wo kire no wonimu no no akofa ahaban foforo se eye eno nkenti sa awo aduru no e wo se nka me kire e wo afidie eso anigi sam ne se e ba na wo pe no wo ba ne e ma waduro no me sa de mpaibo e ta wo kire what you say wo how ni bi wo ho a wo be ya enko gise mpaibo ene ka ho nti wo ba na ye ma oduru no ye de mpaibo nso ka ho enu ndi se ye ba na wo pe anase stroke anase wani ena hawa fam number no friend ebra ye number no 0550 57 00 75 0550 57 00 75 obi ho a was eba na me pen doctor meso da ye no na he ma wo bebire fa no to nchen meso da en dia kire sa wo ne de wo ye de sa wo tenatena se ya me say wani beba ho so no na watwam what you say
wohwɛ bible mu Isaac wa mompaya ama ne yere enkan fofon e dan ne kwaye bible mu bible mu Isaac ne yere onwo no se wa mompaya ama no enti wo ban me ma wo ha banu de nyame bia mani no amede ma wo no nye de mpai bon so e ka ho e ta akiri wo pe wi na apede ben ye number no me se 0550 57 00 75 0550 57 75 Ome heba clinic yasu ye no ewo abu akwa sepase no ubesi ewo sepase gawo akra nso so ye wo awudome runabout me pacho baby bia wo no so here do no be see emfa mre wo na se enye kumase enye nkran a ye de adu no bebro kumase ne nkran ne de me wo ho enti mo mra ana afi ni se wo amanone nso so e baabia wo bia wo Ghana ha se ni de me de adu no bre wa menyi usika medical de adu na bre wo nsa kan adu no wi a ansa na watu yaka na emum so wo amanone de a me pacho medical agi usika no ansa na me de adu no ansa na me de adu no abro me pacho your number no 0550 57 75 pacho nyame nka mo pa o ishra won so adofo we your Dr. Emmanuel Mensah papa yi ene panyini pa oda omi herbal clinic ano na wiei waba besom waka de sefata se woka de aka eye wanamontuo ani gidi anamone a obetuo na woni papa yi ahia abompunimpu na waboawo ama enioma enso akoso tote ede amao na Juliana nsia ewo YouTube ne so and was in fact na Krobea ya papa ne ka no nokre and so Ghana sebe ya do ahoho sene ye ne aye ho ebirum wo akoto wo mo mani mu ade wo de be ye wo no na nkobo we di ba ye nra asem ya opanyini teye no se de ye kohwa wo no de ye na ye momo baha na sebe mo san ba betata ye na hwe asem a wo ka se posi ni gina ho na emranti atwetwe se kan na adroba fo be ko wonchai ro ka che oga adro won wa hallow go settle them edio ede ba dia ma Nigeria ni no nko Ghana police efentia onu ni nua oga ze go settle ho isi seniatie okay enti awiai eno no mekamfo 3p garlic mixture ede amao eye edura ubenye bi anom ama abua nipadua no ama agina yie se wo ye obi a o pressure wosoro o cholesterol wosoro we immune system no aye weak wapone waposo ye wo ya eto de bi ana wa ho no enye duabo emoja ntumi ntene mfantini ni mu enti se wunya 3p garlic mixture natural garlic womnu a ebeboa ama effectively emoja diafrusane kama ewo nipadua mu se woni padua na ebre pa o pedro we bi na nonom eboa oda soria o soria hodin mu ba bi eto nu obia wo kwa benya bi oba misty herba colenac ni dan herba ba bi eto nu obia no a obenya bi ye number ye 0248 92 8824 and 0201 000021 and then ya Bolivia Enterprise Lusofo line alignment on money multi home no edi animhwe and then we say wo tie me na wo yo bi a sebe ya de di usu atrantwie edi usu afurusane a onua ya keka ahodenuro e de aye aduane future life smart food beji bi kodi na honto ya wo vitamins ni minerals 23 wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina wo sa aduane mu ya so nya bi na so di a wo yade a etete wo no enti sa oba ye hwe wo hawo no ni ama ho aduane amo akodi se be ya entna wo so ne be free wako ye wo sofola alignment ye ne multi home no di animhwe e wo kumase ya ye number ye 0246 01 0150
ɛna 0242 878090 ɛnɛ ɛgya Peter Heba ɛnso wɔ Feyiase Pentecost Junction Lake kwan so asɛm na make you wodi ewunya si wɔ Pentecost Junction hɔ pragiafoɔ wɔ hɔ na aka kyerɛ nso ɔmfa nkɔ papa no ya waduro no a wɔde wobɛkɔ ɛgya Peter Heba ɔse wodi ɛfa yɛfunu no bɛgya no wonye mu adwuma sɛ bɛyɛ a wobɛtumi awo wɔde ahahan bɛto yɛfunu ne so wobɛwo ɔbɛka kyerɛ wo nwo a bɛka kyerɛ so oni aba oni nyame nkasa ate bɛma ebi a wo nso efiri ubra na eje Peter hunu no ma waduro sɛ bɛyɛ a wo nso betumi ahyɛ go wate ase sɛ woyi no to nkyɛn na sɛbe pressure stroke yadeɛ sisi yadeɛ enamu yadeɛ bi no akote koko tetew onsabuo mu nya ne nyina no ne papa ne nhia no onye ho adwuma mfama wo ne number ye 0543 369993 oba uteki fia ha eje Peter Heba soup no bi wa ha wunya bito na wuyuzi a ebema honam no ani nso atoso awiai me ka kire wo se me wa asase a eye double plot na we me ka sebe enye ngiti mu asem na me kan yo wani je ho se wo ye huge investment asasi edakwa ho pe enkran ni kuma se kwantempo yi ho aneda e wo Tech Junction ya yesie kura stores wo so double plot kese wati asie e ben Tech hospital kra ankasa commercial bank nie wati dia me pa kire wi wo free traffic light e ba wani je ho se wunya e de ye wo investment papa bia onua jesa number we na fresi ya the investors we nya bet mu investors ya o mani abre obe fre 0241 198922 0241 198922 and effect homeopathic clinic for ewa henema kokoben ye benjo max company no 18 mu junction ne so na woni fit homeopathic clinic for bebompu dempu onua ye di mfidie free India ene ye de abagana wa wo yade hinta no ahwehwe awu no brane nhwehwe mfa aduru nkama wate physiotherapy acupuncture ne massage kwan so ye nam so ya wo a wotie wo nipadua mu nyina ne beko ye twi fi nipadua mu se wo ye obi a stroke yade de watofo mu ntiri mu twetwen wa ye mrempe mazikyire yade haw ani ho haw bi na awo ana hepatitis ulcer na etete wo a woni fit homeopathic clinic for uni yenhia ne amwa your number unti bibiasia e 0244 583859 and 0275 969414 Abapa Mall the biggest online shop obeko Google Play Store and App Store na wako download the app Abapa Mall na wuwie na so wuwura mu a enoma de bi wa ha o ade biara nipa da sani hia woni dada setrem no ye ton bi wa ha muntie ofon ne ye ya amode a je ye number kan de ye wo pe me pe washing machine me pe TV me pe kitchen cook de ye nuani toaster me pe microwave blender ade bi e use o kitchen bi eton bi abapa portable washing machine cry 399 Ghana cedi pe ade bi e wuhia bia de adi nua ye ne ntade nyina eton bi Abapa Mall your biggest online shop ever ya ye ton de pa ne border form your number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 ofre ye ni ababi a wo bia no ye do bedi dwa tenafie di dwa ne yemfa wade emrew Sweet P Executive Hotel enso eye ahohoje bia ye dodo ye ho onua se wo pe baabi akosha ho environment no eye very serene what you say edwo wa wura ho a wutumi se maba baabi pa Sweet P group of companies ya register under Ghana Register General Department and as oba ha ye 30 luxurious rooms ya security ye wo keyless doors locks and you see ye fully equipped nyanya air condition bom ye wo heater room jacuzzi modern stand shower yibi ye wo bar
ye nuane ma edura no pa obeda ha ye security the only problem obe paki a wawie ye wo restaurant wa ha no kra de amanfo tumi pie fra bonten ebedidi wa ha ene esa wo conference hall kese a eye fully equipped with the modern facilities dia yi obetumi abagia abaye o programs or seminars ne conferences ahodo wate akonya no aba ma wo Suite P Executive Hotel ya wo kenten kro no amangwase wo free tech police station no traffic light na kakra bi no waduru ho omo number ni oje eni enquiries bia meki eye 0244 358478 0244 358478 and sister spices and also ye 100% natural so wo ye aduane a onua per natural spices ne ye sister spices winya sister spices a onua waduane no froye no kwan na ye de ye wo goldfish chicken stew beef flavors and to choose from these varieties what you see fire waduane no kire se eye natural oba dum pampa so pizza Truman Hill so am market ne bantama market a obenya bi etu akoton what you see okosiem bi ni okanshi won kran ya obenya bi your number ye 0243 53 5025 and 0279 140940. Send ye Kofi, one mutie wohoi. And I also the broken so dear. Send ye one more keke kachire wenti wahunuka. Just 30 seconds for 2